Kwan no nnyɛ na infact sɛ yɛkɔ Edina mpo a na sɛ yɛkɛda kaar yenya nam na yɛdze reba kaar mmfa hɛn a, kaar no mmfa hɛn, yɛbrɛ ankasa ankasa na cars ɔhɛn aba na wɔse yɛn kwan ɔnnyɛ, wɔba wɔ kaar no ase ba sɛ ntsi na mbasiafo yɛbrɛ, bi mpo yɛbɛba na hɛn nam no ɔasɛɛsɛɛ yɛbɛyɛ no dɛn na yɛaba na bɔ ɔsɛ dɛ adrɔbɛs wɔgye hɛn. Wɔnngye na wɔdze bi eka hɛn ho ma wɔdze ayɛ dɛn, wɔnye hɛn aaba. Eso Nyame n'adawor ma yebenya seat dze, cars wɔba ha dabiara na yɛbɛba ha so na yetwa nsu, nsu no wɔ ha no yɛbɛn, Nyame n'adom ara, Bakan, Nyame n'adom ara yenya seat, yenya bridge papa so yɛnam do ma ndɛ yɛkɔ dɛn a. Yenya cars ma ɔnye hɛn ba. Ntsi iyi kyerɛ dɛ ekurow no yɛkɔ hɛn enyim? Dabi, ekurow no yɛnnkɔ hɛn enyim, yɛresan. Ebɛyɛ dɛ akye nsu ha nsu a. Mpɔkyɛw mereba. Sɛntsi kor a mereka dɛm nye dɛ, ehu dɛ yɛyɛ dɛm landing bridge mbasiafo yɛ hɔ enyi nyina ara, hɛn nyina yɛsoɛr a yɛkɔ Sekondi, yɛkɔ Edina, yɛkɔ Mowule na yɛkɔ yɛkɔtɔ nam. Hɛn kum nyina wonndwir ha mo, hɔn nyina wɔkɔ Sekondi Nna Maureen na Edna na wɔyɛ edwuma wɔdze ma ne hyɛmba wɔɔyel mo. Ntsi ɔba no mu kɔ edwuma biara papa biara nnyim. Obi agye loan 100 million, obi agye loan 50 million. Ɔba no mu ɔnnyɛ edwuma wɔ ha na ɔyɛ dɛn? Ɔnnyɛ. Ntsi ɔkɔ Sekondi, Edna na Maureen ɔkɔtɔ ɛnam no dɛm na ansa na obodur nna ɛnam no ɔayɛ dɛn? Ɔasɛe. Ɔgye loan so na ɔdze yɛ dɛn? Ɔdze tua kaw, ɔdze yɛ edwuma. Nti yɛkɔ yi adze papaapa yɛnyɛ wɔ mu dɛm landing beach yi a yɛrehwehwɛ yi. Ekuo yi no sɛ landing beach bɛma ɔbɔboa hɛn mbasiafo yɛ gu mu nyinaa yɛnyɛ edwuma. Yɛnyɛ edwuma. Wɔnntɔ no biribiara wɔ ha a mo mutum de whole day mutum tsena store wɔtɔ adze 5 cedis apart from pure water. Bi mutum tɔ pure water sachets one pɛr. Wɔnntɔ adze wɔ ha. Nna mbasiafo no wɔwɔ ha a mo no wɔsɔ adze biara wɔdze kɔ Mowule. Bohu na mbasiafo ehwɛ mbabun na adze, wɔn bɛhyehyɛhyɛ hɔn ekyir na wɔrokɔ Mowure, wɔrokɔ Guai, obi tum kɔtɔn adze, ɔba sika no, ɔdze abɔtɔ edur ɔdze ama ne ba. Ehu adze no a, eso ɔgye loan. Ntsi adze a ohia yɛ Akyerɛba, aye, sɛ ndzɛmba kor a meserɛ yɛ kɔ hɛn enyim ara nye dɛ, ebɛn nkyɛ first a nna etwa bɛka ansaana aba ha, nna ehu ntoma so wɔ kwan no do, nna ebu do, nkyɛ adze ebien nkyɛ ɔbɛn no nkyɛ yɛkɔ hɛn enyim a. Nkyɛ kortsee na yenya, yenya adze pa biara wɔ ha. Akyerɛba, sɛ kortsee na yenya. Agotse deɛ yɛ o, nanso da biara woto aba. Yɛn kɔ yɛ si deɛ obi na yɛ akɔ akiti yɛ aso aba. Yɛba yɛn no committee so bɔbɔ nkɔmɔ. Na yɛn nyinaa yɛ wɔ ha ndɛ, yɛtu ndzɛmba kofi kofi kofi. Dza ɔresi wɔ ha yi nyinaa so, Ankraba ne ne mpanyinfo wɔn enyiwa gu do. Asɔr bɛyi! Asɔr bɛ! Asɔr bɛyi! Yɛ kamo. Yeah, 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 yeah. So, yeah, yeah, yeah. Kamo, medase papaapa. Yeah. Nokwa ni, Community Connect. Right. Akwan dza yɛdze bɛɛ no, anɔpɛ heat ɔwɔ ha no, no mu no mu yɛ hyew, no mu yɛ hu. Yankɔ, yankɔ, yankɔ. Station, iyo, yɛbɛka no sɛ GPRT wo sɛ, ma ɔkɔ do wɔ ha no dze, kamo, Asɔba, asɔba, yɛdɛ bɛ wɔyim kakra, yɛbrɛ wɔyim, brɛ wɔyim kakra na kaara kwan no so ɔbɛka kyerɛ mmeranteɛ no a, ebi abɛkasa no so mbrɛ n'ayim. Ewi a ɔka kyerɛ wɔn na koso aba, mɛ yɛn yɛn hu dɛ ɔtum arikɔ no nti brɛ wɔyim kakra. Ayo, kamo na no dɛm na yɛbɛyɛ. Sɛ ɔte yɛn kasa a, ɔno yɛbɛyɛ ne dɛm. Mmom, bɛ asadofo wɔ. Network o network na adze. Asɔre! Asɔre bra kaa kwan no ma kaa no mu abɛnkoro. Bra kaa kwan no, bra kaa kwan no mu. Na yɛn wa be na kwan a yɛtɛsi nneɛma hɔ nyinaa yɛaka kyerɛ nkraban na wɔsisi yɛn. Da biara yɛto aba. Kabo asem nka. Yɛ ya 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 yankwa yankwa. Asem asem ka no na yɛnye ebusuafo yi yɛ nkɔmmɔ na yɛnhwɛ dɛ ɛkwan kurow n'ankasa dza ɔtse. Paapa mo akɔ aba wɔdze wa akɔnum yɛ dze yo yo paapa yɛ firi ebi so asa. Asɔreba! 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 Kamo mete wo nka. Aha, ayi papa no mo ambrɛ dɛ mu kakra enwe ayi. Ah, ambrɛ mu kakra na efi ayi akɔ no dze mframa dze ɔyɛ adze a yɛwɔ papaapa ɔyɛ sika nkyɛ yɛwɔ no mpepe. Ah, nti mframa dze ano ɔyɛ na nti ɛma mo adze na na eh yɛgye yie na efi ndɛ. Ɛkwan biribiara yɛreka ho asɛm. Anka aban yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ fifiri mantom suafo. Yɛ ɛɛ ase dɛ wama akwanya dɛ mo so montum na meyɛ dɛm nkasa. Me a mekese wɔfa mo kwamena bentum sɛ ase bentum. Ɛɛ bɛdɛ ɛɛ ɛna ɔbɔ ɛɛ mayɔ. Yɛda wo ase. Honorable Koko Rekit, yɛda wo ase. Yɛ president, Ɔpanyin John Mahama, yɛda wo ase. Ɛɛ kakra a ɔwɔ mu yi dɛ, yɛ mpanyinfo abɛka abɔkɔsɛm mu na ɔpanyin kò n'asɛm yi dɛ, yi yi MP Koko Rekit, ɔmboa akwanfo. In fact, bɛtɛ wɔn ayɛ bi yɛ ɔkakra. Na mboa yi kokoro kete ankotsee yi nntum nnyɛ. Na ame kakra minyim ara nye dɛ kokoro kete adze wɔabɛn ha na ame minyim a mobɔbɔ do. Rekete abae wɔ kokoro kete ne nsa ano. Aya sɛ ɛɛ kokoro kete ne nsa ano wɔ yɛ di kokoro kete ne nsa ano. Ɛyɛ Hill School JHS a ɛwɔ park ha, Kokoe Ketene saa na ɛyɛ Hill Primary B ɔsoro ha, Kokoe Ketene saa na Hill Bridge a yɛfɔ no sisi are yi, Kokoe Ketene saa na afi yɛka meka ndɛm nyinaa wie a bebree wɔ hɔ mentum nka nyinaa sɛ yɛkɔ he school SS Oguaa secondary school a blog A ɛna ɛyɛ kufuor abɛn wɔ bɛ wɔbɛyɛ blog nka wɔ si wɔ school hɔ yaa Oguaa secondary school blog wɔ si wɔ hɔ boys dorm girls dorm ne yɛ akokɔ ekete nsa na dza mɛreka na asoma mo boɔ no ɔpɛ a ambra a mɔto nkyɛlɛn anaa mɛkyɛm dza ɔyɛ kɔntrata so ɔyɛ yaa menyima wo nyinaa wɔadzi. Yebisa dɛ, Akɔr kurow no ankasa seseiara yi awɔ yɛ kwan yi aba do paa nye hɔn haw a wɔpɛ dɛ aban bɛyɛ ma hɔn? Seseiara ma odzi meyɛ wɔ bi, yɛyɛ afɔrdɔm, na afɔrdɔm no yɛyɛ adze hia ara nye dɛ ɔwɔ dɛ hɛn abedwir ha. Na ɔnam hɛn ebien ho ayɛ no ntsi, hɛn abenntum enndwir ha. First no so, nna hɛn egyanom na hɛn nananom no wɔkɔ pa. Wodwo mpaane ha, amani, owure na aban na adze. Ntsi binom kɔ Kumasi, binom kɔ Mankasim, binom kɔ Sɛɛduro na eyi na adze. Nna mu kurow yi no mu yɛ enyigye. Sisi a dɛm ndzɛmba no nnyi hɔ bio, ana mbea no wɔasɛɛ ne ntsi. Ntsi yɛbɛsrɛ hɛn aban no dɛ ɛbɛ wɔabe ɔkwan yɛka ho papaapa ma oguan otum n'abatow no akɔ sor. Sɛ ɔkwan nnyi hɔ a, oguaman wonnyi hɔ. Ntsi yɛbɛsa abɛn dɛ ma nyirikaw ma nyirikaw nkyɛ na yɛma yɛn na mbrɛ mɛyɛ breakwater. Yɛhwɛ sea defense o, yɛhwɛ breakwater. Sea defense dze ayɛ a ɔbɛyɛ nyimpa kor, nyimpa ebien. Breakwater, breakwater ɛnyera ɛnyera nye beach. Ano nkyɛ wɔma mma no nyinaa, yɛn nyinaa yɛbɛyɛ dzin. Yɛbɛwu yɛakɔ na yɛaba, yɛn nanom mma aba, yɛn mma aba, yɛn nanom kansa mma aba, ɛna wɔn nyinaa wotum wɔbɔ brɛ wɔ ha ma ɔyɛ yie. Nti yɛbɛsɛ aban no dɛ ɔmmɔ mmɔden na ɛkyɛ ne wɔde mmɔ yɛ ɛyɛ yɛ kpɛsi ne ɔfa bɛyɛ yɛda wɔn ase. Bye bye. Yɛso yɛda ase papa kramo. Eti yɛda wɔn ara yɛnye ade yɛ yo maame mo akɔ aba wɔde ma ahenewa ya ɛɛ awo ɛkwan ɛɛ ɛyɛ dɛn wɔ ha ɛna wɔ hɔ paa woyɛ mara nkyɛ aban wabɛyɛ amo mɛ nti wo ka nti. Adze na mo kan ana mmerɛ ayɛ fɛ na mmerɛ yɛ afɔfo wɔkɔ wotu kɔn wɔkɔ aba no wɔaka yɛn akote kurom ha adze kɔ yɛ tɔn a wɔtɔ wɔn kɔ aka atan aba na sɛ wɔtɔ bɛ ɔka na no so yɛ ebire gyina wɔre yɛn ɛnda bi kyina wɔre yɛn so awo aba no gyina wɔn ado wɔre yɛ dɛm adze na ama no sɛ adze na ɔreyɛ no pɛ ɔka dɛ no pɛ ɔrebubu dan sɛ na awura no gyina adze na ayɛ dze ama yɛn nti sɛ adze ɔreyɛ no ɛka dɛ no pɛ ɔrebu ɛdan na ayɛ no adze adze ma yɛn ma ɛyie. Yɛda se kamo nokorɛ ni ade sɛ wɔfa kaa ho dɔso eti ma yɛn kakrakra na obiara nyɛ ne kyɛfa papa mu akɔ aba wɔde ma ahenewa. Yɛ ahenewa. Aban no asɛ dɛ yɛ ma hɛn. Megyina ha yi, me dan rebubu. Nyame n'adom, mo wɔfa so ayɛ egyapadze dze ama me a, no so dan no so erububu. Ɛka ho paa, na mbom hɛn no na yɛhwɛ, yɛ yɛdwen kurow no daakye ho, hɛn mboframba anaa hɛn hɛn nkɔdɔe na hɛn mberwa daakye ma wɔbɛyɛ, wobedzidzi. Ano ntsi, ano ntsi na ama yɛyɛ iyi, yɛrebrɛ wɔ London Bridge ho. Ntsi London Bridge yɛ adze a yɛrohwehwɛ paa. Osiandɛ sɛ aban no tum annyɛ London Bridge no amma hɛn a, infact NDC koraa mara meyɛ meyɛ NDC mpanyimfo no bi. Ab woedzi hɛn hwambɔ, sɛ wonntum annyɛ a kyerɛ woedzi hɛn hwambɔ ba paa. Ntsi wɔnhwɛ nhwɛ no yie, wɔnhwɛ nhwɛ no yie paa na wɔmbɛyɛ mma hɛn. Wɔannyɛ amma hɛn a MCE no bi asɛm. Yes. Adze a mo so mepɛ paa nye dɛ wɔnyɛ London Bridge no ma hɛn, osiandɛ mbasiafo a yɛwɔ kurom ha no yɛbrɛ. Yɛsoɛr a yɛsoa hɛn adze a yɛkɔ do na yɛsoa hɛn adze a yɛkɔ Mowura. Sɛ wɔyɛ ma hɛn a, hɛn aman kakra mu mpo sesei wonntum nndwir ha. Ntsi yɛse wɔnyɛ ma hɛn na hɛn aman kakra mu mpo wonntum nndwir. Hɔn a wɔdze kɔtɔ ba, hɔn a wɔdze enyitengafo nyina wonntum nndwir ha na hɛn so hɛn ho nntɔ hɛn. Ama yɛyɛ adze wɔ ha wɔnntɔ, yɛbrɛ papaapa. Sɛ wofi hɔ no mbae a, hɛn adze osi hɔ akɛpem ber a wobofi hɔ wɔaba ansaana wɔatɔ hɛn adze. Ntsi wɔnyɛ ma hɛn. Yɛn haw yi nyinaa, me de mekasa a wɔka sɛ meyɛ ɔhɔho ɛna edi ɛkɔ no nya ba ahɔho so ɛna wɔde wɔn kyikyiri kuro ɛɛ mbi mayor Ɛna ɛɛ ɛna Sata ɔwɔ so ɔbɛhyɛ ase sɛ ɔreyɛ adwuma no mehu nipa biara wɔ ɛkɔ wɔbɔ koogyan sɛ ɔnstɔpo ɛnya na sɛ aban foforɔ aba na ɔse wɔabɔto pepa bi wɔ hɔ nti ɔtoa do a Adɛn na ɛkɔm wɔ bɔkɔɔgyan sɛ wɔntie mu wɔnyɛ adehye adehye ɛkɔ na adehye wɔwu wɔ kurom ha a wɔde wɔn kɔtoto mmeammea ɛno wɔntum ambɔ wɔntumi mbɔ kɔɔgyan nti me di yaw paa wɔn a wɔsi yɛn yɛ ahɔho no ahɔhofo yɛdi yaw wɔ ɛkɔmfo wɔn ho Ndehye sɛ me mifi suaduru, me wu a wɔde mɔkɔ suaduru, na mo a mo fie mpo moantum moammɔ koogyan sɛ asaase a ɛɛ yewu a wɔnsie yɛn wɔ so mpo, wɔnsie yɛn wɔ so mo wɔde wɔn kɔ mbeambea, montum mommɔ koogyan. Sɛbe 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 mpanimfoɔ a wɔdi anim ma wɔbɔɔ ko wɔbɔɔ koogyan wɔde stɔpo ɛɛ ɛɛ kɔntrata yi mfaso bɛn na ɛwɔ mu pono ɛretwa kwan na aban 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 ne nisuade hu wɔahu sɛ pono. Pɛ waf ɛbɛ di wɔn ho ya na yaw. Yɛbɛda ase ɛɛ ma afoforɔ so mmra yɛbɛda ase ma afoforɔ so mmra. Ha nyame gu ha paa ha nyame gu ha wɔ ade oye yɛ Sisala wa sɛ ha ne ma ukuro ukuro pa yɛn wɔ ha kwadena wokɔ sɛkɛndi ebi wa akɛhyɛ mɔri ebi wa akɛhyɛ guai aba adi ntira kyɛ dɛ nyame do dwi ha ɛnyi yie nti ɛnyi yie nti ɔwɔ dɛ baabi a wɔkɔ wodwiri ɔho wɔbɛtɔn ɔna ɔwɔ dɛ ɔkɔ hwɛ baasi wɔ okurom ha nyame wɔ okuro ɛ wɔtontɔn ndzɛmba wɔ ha ebi a wɔato n'adze mekyɛ dɛ nyimpa yɛn wɔbɔtɔ sɛ yɛ adze nyame dwiri ha a Nyame dwiri ha a, nkyɛ dɛm ɛyɛ tsir mu abɔkɔ do ma obiara no ho atɔ no. Yɛsɔ dɛ pii mbasiafo asɔn hɔn kantan, wɔkɔ gyina wɔkɔtɔ nam, wɔkɔ gua wɔkɔtɔ nam. Nso sɛ yɛwɔ London Beach wɔ ha a, nkyɛ dɛm adze tsir mu ara nkyɛ yɛmmba do. Nkyɛ yɛsɔ dɛ nkyɛ Nyame gu ha ma afa wo kantan a aba, afa wo kyɛnse a aba. Ɛyɛ ewumaa no mpo a, obi tum anaa bi yɛ bi ne bi yɛ bi mu wɔakyew no ma ebien. Okuro yi ma ɛde sisi yɛ ɔhabena ase aha yɛ wei yinyi nso ano yɛ ɔhabena ase okuro bi a nyame dwiri bi a habena ase sɛ nyɛ habena ase a nkyɛ botu dɛ nyame gu ha nti nyame bi a ntum ndwiri ha nti aha ne baahwɛ yɛn apɛpɛpɛ datem sɛ Europe yɛn baahwɛ yɛn ayɛ pɛ because of baahwɛ ho wo ntum hu anema anema amen dɛm ana nso ntum hu amena anema amen nti yɛsrɛ aban dɛ adze a bɛyɛ ama yɛn ma hɛn wɔbɔtɔ yɛn nan dɛ ɔbɔtɔ London Bridge London Beach no adze ama hɛn na dɛm ayi a wɔsi wɔdze gu ahwɛ mu ha Dɛm adze si defense a wɔdze gu anhwea mu yi, wɔdze gu anhwea mu ha a, annyɛ nka hwee, yɛnnsɔ problem biara, yɛbɛsan so hia haw no ara, yɛde ho yɛ wɔ mu. Nna afei so one, dɛ dɛm ayi a tse dɛm wɔyɛ a, me ma metu kwan kakra a, afɔr mpo a, nea moedu hɔ. Sɛ ya first nso ekyir ba a, ibotum efi ha oedu bɛyɛ dɛ eyi Patricia hɔ. Ndɛ, wɔyɛ dɛm adze no wɔdze ma hɔn a, hɔn mpo na wɔannyɛ no yie o, nso wɔyɛ wɔdze ma hɔn ho a, sɔkye na ndɛ obu ato ayi pɔtɔhwɛ hɔ no, ndɛ dɛm hɔ nyinaa no woesisi adan wɔ hɔ, wɔaboaboa pata, wɔayɛ yɛ akyerɛ dɛ sisa wɔn a wonya asaase paa mu, wonya asaase paa mu abɔ hɔn do. Ntsi dɛm ara na hɛn so sɛ wɔyɛ dɛm adze no ma hɛn a, adan a woebubu wɔ hɔ no nyina, yɛbɛsan enya asaase ma yɛasan so yesisi adan. Wɔyɛ dɛm adze ma hɛn asaase a mpo wɔbɛper ho. Asaase wɔ asaase a bɛban yɛ ameba wɔhyehyɛ ɛhɛn a ahonya wɔbɛyɛ yew. Ameba nyinaa bɛyɛ yew. Ntsi yɛserɛ aban dɛ hɛn haw ara nye dɛ ɔmbɔ mbɔdzen dɛ ɔndɛm bridge no amfa mɛ na dɛm adze yi dze ano wɔdze gu ha a ana ano annyɛ mpo a nkyɛ oye ma na atɔr. Yɛdase. Ntsi kaw yɛda ho ara yɛwɔ ɔyɛ ɛɛ GPRTU anaa dɛ station ha na nkɔmbɔtwetwe no ekyi ihu na agreement no ataa mu paa na ɛɛ yɛnye adehye no robɔ nkɔmbɔ na yɛahwɛ dza hɔn so wɔwɔ ka sea defence anaa dɛ London beach sea defence anaa dɛ London beach maame ba. Yɛwura. Yɛgye London Bridge, yɛngye seed fence. Adɔfo, ɛkwan ma no ya ɛkwan ɛkwan kuro yi abɛda hɔ wɔakyɛ papaapa na yɛn nneɛma nyinaa wɔaka akyiri ɛsɛn dɛ mpanyinfo di yɛn anim wɔn wɔn nantew kwan bi do ma yɛn ho ntɔ yɛn nti afe yi ma nkye ma yɛaba no yɛpɛ dɛ wɔyɛ biribi wɔdze ma hɛn. Hɛn ebisadze no a yebisa no, wɔnnyɛ amma hɛn. Seseiara kurow yi eku me. Obotum do dɛ innhu nyimpa biara wɔ ha, osiandɛ dzen ɔrokɔ. Ntsi wɔdan hɛn gya hyɛm ara, hɛn a yɛtɔn adze wɔ ha yi, ayɛ a me ndzɛmba mutu bi mpo gu osiandɛ wɔnntɔ. Ntsi sɛ mobɔ bosa mpo na medze kɔtɔ adze no ba a, osiandɛ nyimpa nnyi kurow mu ha no ntsi, wɔnntɔ. Nso sɛ wɔyɛ dɛm adze no ma hɛn a, hɛn abodwuw kurow mu ha, motɔ no moko, motɔ ntomantes na obi bɛba abɔtɔ bi ma mo so menya bi ahwɛ mo mboframba. Nna hɛn mba wɔkɔ skuul, ntsi yɛserɛ hɔn paa aban ɔmbɔhwɛ na nyɛ hɛn ebisadzi mma hɛn ama hɛn so mba mbaa hɛnho atɔ hɛn, na hɛn wuranom no a wotutu kwan wɔkɔ ekyir ekyir no, wotum abɛn hɛn ama yɛtum yebu amani ma ma m'adesrɛdze nye no. Yɛn nso yɛda ase papaapa. Eh, me panyin bra, bra, bra na waso fo w'adesrɛdze fata abɛ n'enyim. London Beach anaa dɛ eh, sea defence. Eh, London Beach na yɛpɛ. Yɛmpɛ sea defence. Sɛnti nye dɛ, edu ber bi na yɛwɔ dene no, nna Aluminiafo wɔse hɛn ama yɛwɔ hɔ yɛ obiara nkɔ no kurom. Wa wo kurom a rekɔ wo yɛ amane kɔto. Kɔ kɛpɛ. Pasɛ egya gu hɔ wo sisɛ egyafo ugu simpa wini ba na adi na ho ya wɛ akra ɛpa ne wo ara ntu wɔn wiri wo kuro nsɛ yɛ so London beach na yɛ ne yɛ pɛ wɔyɛ London beach na na ɔbɔ bɔ yɛn ɔtɔ ɔtɔ ha sisɛ yɛn network wɔn a wɔbɛn wɔn hu na yɛn network yɛ dɛm adi yɛn ayi yɛn wɔ kurom ha na sɛ ɔkwan yɛ to aba papa wɔto aba ama ɔkwan yɛ to yɛ a yiwu wɔn ɛkwan yɛ a ɛna yiwu de wɔn nti dɛm adi na yiwu wɔ kurom ha network pole ɛna yi yɛ break water no ɛna yi yɛ yɛda ase. Yɛn nso yɛda ase papaapa. Ɛɛ egya ba so bra na bɛka wo de ɛhɛn bɛka wo de ɛbɛn haw na ho mu fam anaa. London Beach anaa dɛ Sea Defence anaa Network Pole anaa esieyi a wɔasɛɛ no na wɔka ho asɛm. W'aso yɛ tsew. Mpanyinfo mo na atwe wɔ dwuma yi a ɛɛ mɛda si ama ma yɛ ma mɛkasa ɔyɛ ɛkwan mani Banasco abero ɛna yɛyɛ mɛntiɛma Banasco bɛ mɛyɛ kuro gom dɛm mi na yi mpanyinfo nhyia mu gom. Ne nyinaa ayɛ korɔ, mente me hɛn ayɛ korɔ. Hɛn mpanyimfo, wɔdze to n'enyim dɛ wɔbɔto aba, na wɔserɛ no ɔba hɛn Highland Beach ɔnyɛ mma hɛn. Na hɛn yɛyɛ afɔr afɔrdɔm, afɔrfo no yɛdɔɔ so sen skuulfo no, naaso na yenya sika wɔ mu yɛdze hwɛ mboframba no ma wɔkɔ skuul. Ntsi wɔdze to Banasco n'enyim dɛ ɔba ɔmbɔhwɛ hɛn paano ma ɔgye to mu no so yɛyɛyɛyɛyɛ. Wanyɛ amen. Owumaa na liman bɛɛ. No so the same mpaano koro yi ara na yɛka kyerɛ no. The same mpaano koro no so gu mu hɔ. Mpanyinfo yɛyɛyɛyɛyɛ no so yɛn hu. Yɛdzidzidzi maa nkakrakra na Rawlings no baa ne ne nyinaa mpaano yi ara na mpanyinfo no wɔka. Sɛbio, yi mmesiafo no adwuma yɛ yɛ ara ɛnam adwuma. Nti si yɛn mpaano no dɛm a ahotɔ bɛbɛ kuro yi mu. Dɛm mber tsentsen yi ara wɔannyɛ amma hɛn ara ma ndɛ yeehu dɛ wɔdze mbeba no term aso a wɔyɛ mbeba ho edwuma. Na sɛ wɔdze mboba ba ba dan no yɛyɛ demonstration kakra a, mboba no a wɔdze bae no nna ma wɔtow fa no nna innhu no yie. Nokwar yɛ kor. Aboba no term ara nye dɛm mber yi. Aboba no term ara nye dɛm mber yi. Ntsi sɛ yenntum yɛnnyɛ ampa no kakra bi wɔ ha a, ano ɔbɛhaw hɛn ankasa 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 ankasa. Ɔyɛ a na mpanyimfo wɔka dɛ wɔayɛ iyi no bi wɔ Mowei, wɔayɛ bi wɔ Dena, and nna Uguay, ntsi ibotum akɔ hɔ. Dɛm kurow yi a yɛreka yi ara, obiara na n'apofee, obiara na n'apofee. Beebi a yɛwɔ Dena yɛwɔ, ridzi afahyɛ, wotu hɛn, wotu hɛn, maa mekasa yi meka ho. Bɛyɛ korɔ ɛdena ahemfie wɔse ɛyɛ nkɔ ɔkɔmfo no guafo yi yɛn nkɔ na yɛbɛ hwɛ mpa ne ma ɔte yɛ kwan no so yɛ kapa kyɛ wɔn uguɛ ma ɔyɛ dɛm a na mo wuro so ɔyɛ ɔyɛ yi nuanom wokita aboa nkakra ma na wɔwɔ hɔ no ɔyɛ ano wotu wɔn wotu wɔn wɔn fɔ wɔn yame mfie wɔn kɔ wɔn kurom yɛn yi kuro yi so yame dwiri ha wɔn yie. Nti yɛbɛsrɛ yɛn botae titiri papaapa ɛyɛ anyɛ adwuma yɛ po dwuma sisi a meyɛ kasa adwuma mu kita bi menya menya ama nda ɔdadena ɛyɛ bɛyɛ a wɔlɔ wɔn ama ato na wɔde afo kaa na ɛkɔ nanso sɛ yɛn ama no wɔ he a ɔwɔ wɔn yɔn na yi titiri so yɛn afɔfo dwuma yɛn na yɛyɛ yɛn adwuma yɛn sisi akɔ na yɛn ama kuti pɛn ha yɛn a yɛatwe yɛn dɛ baabi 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 nti ne dɛm no yɛsrɛ land beach no adan no. Me yɛ ɔaba ma yɛn aka wɔ sɛ ɔbɛyɛ ma hɛn mobotum wɔdwira ntsi yɛserɛ wɔn yɛ ma hɛn sɛ wɔanyɛ ama hɛn ma odzi a anokwar ano wɔbɛdu pɔ yɛbɛpam no du ɛhɛn sɛ na yɛn nso na yɛ yɛde hwɛ yɛn school yɛn mba school nti yɛserɛ wɔn wɔn bɛyɛ yɛn land beach kakra no ma yɛn ma wɔyɛ ama hɛn kakra no a yɛn amobodwira wɔn bɛyɛ ma hɛn nti maa so meda wɔn ase. Yɛso yɛda ase papaapa ma kakra biara a wɔbɛbudwiri wɔnyɛ ma hɛn. Me panyin mu wakɔ aba. Aba. Waso wo haw wɔ ɛkwan ɔyɛ dɛ so mu kasa. Bɔkyɛ maso me haw a ahaw me nye dɛ yɛ kurom ha ɛnyɛ so yɛn taa nye dɛ dɛm mpapa likin wɔbɛyɛ ama hɛn ama asomdwee ayɛ dɛn aba. Ɛsɛ dɛ yɛn mbesiafo a wɔtɔ nam wɔkɔ wɔayɛ wɔakɔ guai wɔakɔ nam wɔakɔtɔ nam ayɛ a wɔakɔ Abidjan. Mefii dɛ sɛ dɛm adze wɔyɛ bi wɔ ha a nkyɛ edwuma botum ayɛ dɛn wɔaba ama wɔn so yɛn mba na yɛn hɔn tse no wonntum nntu kwan nnkɔ beebi Wɔnkɛyɛ dɛn? Wɔnkɛyɛ edwuma. Wɔkɛyɛ edwuma so a, wɔakɔ a wɔakɛpɛ na wobedzi na wɔasan wɔakɔ. Ntsi yɛserɛ aban dɛ kurow no mpontu na yɛyɛ dɛn yɛrohwehwɛ, na mbom ɔnnyɛ yɛyɛ efi nkotsee na yɛrohwehwɛ. Yɛpɛ aman no mpontu na yɛpɛ aman no kankɔ na yɛserɛ hɔn ma mbɛyɛ ma osiandɛ dɛm adze yi wɔabɛyɛ bi wɔ mbeambea a wɔasɛɛ mpoano beberee a Anyamfo mpo wɔnnyɛ beebi wɔnyɛ dɛn wontwiw, wɔnyɛ dɛn wonnwir. Ntsi yɛbɛserɛ aban, yɛbɛserɛ n'enyidzi yɛ aserɛ no bio dɛ ɔmbra na ɔmbɛyɛ dɛm habɔ yi mfa mma hɛn na asomdwee mbra. Osiandɛ wɔyɛ sɛ ɔdze ma hɛn a, edwuma bɛba ha ama hɛn mba no so wonntum nntu kwan, awar kɔ Kodubu a, bi mpo ɔkɔ mpo a sabi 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 ɔkɔ a, ana dɛ yefun kɔm ntsi ɔkɔ mpo a onntum nnsan n'ekyir nnyɛ dɛn mmba fie, ɔayɛ haw na atsetse ntsi yɛbɛserɛ aban nsua hɛn fe na mboa hɛn na na aman no ntum nkɔ n'enyim. Yɛda no ase. Wɔfrɛ me Alebɛrima no. Mo so mo haw ahaw me nye dɛ kwan ɔayɛ kɛpɛ bi dzi. Ankasa ankasa wɔ wiram na woebedzi no wɔ fie. Ntsi ɛkyɛ dɛ rutu na hɔ yɛ wiram. Sika nyinara na edze bɛba nso hwee osiandɛ ebɛba na hɛn bɛyɛ hia Ntsi asuadze a kor ebien nna sika no hia ara ɔasa ntsi yɛserɛ yɛn landing wife no wɔnyɛ mma hɛn ama tɔn biribiara a ɔbɔkɔ do ama yenntu kwan bio. Mo so m'asɛm kakra yi. Yɛdase me panyin bra waso baka na nhwɛ kɔ do. Mɛtsen dɛ ɛyɛ nokwar, yi kurow yi, mber bi ɔabɛsen kɔ nna ame dze meyɛ abofraba. Mpanyimfo wɔ kurom ha ma wɔdwen adwen bi dɛ ɔwɔ dɛ wɔper biribi wɔdze ma emani na okurow light nnwom. Ntsi mpanyimfo no wɔnye aban kɛsɛɛ ma sika wɔ kurom ha no anaa mboamboa no wɔyɛɛ ɛyɛ cement light pole ma osisi pole wɔ kurom ha na wɔkyerɛw light pole no ho dzin a wɔdze too light pole no dzin nye dɛ Dwene Ndamba. Dwene Ndamba ɛne nye ndɛ yi o. Dɛm mpanyimfo a wɔpɛ adze ma hɛn yi, hɔn nyinaa biara woefi adze ɛ na ɔkɔ. Naaso ndɛ light no abɛyɛ adze kɛse dze ama hɛn wɔ kurom ha a, hɛn mu yɛda light ma mpanyimfo no wɔnnyɛ bi wɔ ndɛ mu. Ntsi sɛ Nyame n'adom ara kwa na sɛ seed fɛnsi anaa dɛ dan bi ekyi mpoano biara sɛ wɔnnyɛ bi na igu afɔr mpoano a yɛyɛ afɔrfo a yennyi bi a ɔhaw hɛn adwen. Seseiara ɔkɔ no hɛn Amerkdzi, Edna, Uguay, na Apam na Accra hɛn mpaano nnyɛ ntsi inntum nndwir mpaano ha. Ama dɛm ntsi. Hɛn mbasiafo a wɔyɛ afɛɛfo mbasiafo a ɔwɔ dɛ nkyɛ wɔtɔ nam na wɔhow nam wɔ ha na hɔn so wɔdze kɔ gua do no, ɔwɔ dɛ wɔfa kaar na wɔkɛpɛ nam wɔdze yɛ dɛn wɔdze ba. Ewie na kaar no ayɛ beberee wɔkɔtɔ nam no mpo a ɔnnso. Ama sisi afɛɛfo mboframba so wugu kurom ha wɔ dɛ hɛn so sɛ bi tafɛr kyɛ yedwuw kurom ha na nkyɛ hɛn nkɔdaafo na hɛn mberwafo no ɔwɔ so wɔyɛ bi wodzi no. Hɛn so nntum nndwuw kurom ha. Ntsi ɔyɛ haw ma hɛn. Yɛreserɛ hɔn, yɛreserɛ aban, dɛm dan do brekyi no, wɔnyɛ bi wɔmfa mma hɛn, ma hɛn so sɛ bi tafɛr kyerɛ hɛn mbantsiamena nye hɛn nketseesamena nye hɛn nananom a abaatan no, hɔn so wotum ne wɔayɛ edwuma wɔ kurom ha. Iyi na yɛserɛ dɛ wɔnyɛ wɔmfa mma hɛn. Ma no esi wɔ ha. Yɛbɛda ase sɛ woano esi a. Ebusua yɛtoa do Community Connect Coastal Television yɛgye amanfo wɔn haw. Nananom abɛka pii Honourable Assembly Member ma ɔtse bi so yɛn bɔbɔ nkɔ paapa waso hɔ nyina. Ame hɔ da no pii. Ame gye ame gye me kete adwuma. Odwuma na me kete omi nsɛm no mentum mfo ndwiri ha nti mo dwiri mo wura yi. Mo wɔ na mede otu ɔka kyɛ ya wofi akɔn kɔ akwan. Akɔn sɛ bɛ ha nye bila yi bu dwiri ha. Akɔ sukuufo wɔ ha mu wɔ wɔn a wɔwie mu kɔ abukyi wɔkɔ abukyi a yɛ gya no wɔde ne mpaano bi wɔ hɔ ɛna etumi duru hɔ dɛm yɛ gya no na wɔhwɛ dɛm nkɔfo no ama wɔn akɔ kɔ abukyi sukuufo wɔ ha mu kɛse yɛ afarefo nso ntumi nduru mmiri yim yɛ kɔ baabi a na wɔatu ne di yɛ kɔ baabi a na wɔatu ne di kɔfo yɛ kwan kɔ kwan ifi akwan kɔ kwan wokɔ kɔ papa nkyɛn durum awɔ bi nkyɛn durum nsɛm pii ayɛ atete yɛbɛsɛ no bɛkɔkɔ wicket na abɔ kwan ha a ɛna sɛ wɔn mpo mpo anto ama na mmosabo mmosabo na abosom na nsemanfo wɔbɛto ama ana bɛkɔkɔ wicket na kwan ha ɛna yɛn yɛ mana no tumi tumi bɔ so yɛ sɛ na yi wa wɔn yɛ bi a wɔayɛ sikasɛm afɔ ne ho nhyɛm ana bɛkɔku aba ha bɔhwɛ mpaano de abɛn ha bɔ no ama hɛn Yɛn wɔ kwan yɛn aka kyerɛ bɛma ɔwɔ dɛ yɛ adze dze fa wɔre de yɛ o ahyɛ yɛn bɔ ahyɛ yɛn bɔ ahyɛ yɛn bɔ kɔkɔ ahyɛ yɛn bɔ aa bisi ndɛ nti yɛpɛ ne kyɛw ɔmbra mbi na mbɔhwɛ ɛhɛ okɔyɛ afɔfo pii ngɛ na yɛ gugu baabi akɔ sɛkɛndi apaa tama baabi ara kɔnfo yɛ agba hɔ te nyɛ baabi yi ndwiri nti ɛyɛ baabi dua wɔn a bibi ebi wɔ di wɔpɛ bi ebi di wɔbusua pɛ bi ebi di biara bi ebi wɔ di. Ho a, akɔ dena a, wo ha bɔ ne ntɛm bɛ dena yie. Ane ampo gua yi gua di wɔ yɛ ampo gua poli tumpon. Dɛm a na ɔkɔ ha ha mo mo. No sua yɛ a yɛ hini ebi yɛ sika apofin ebi yɛ sika konkɔ hini ebi yɛ sika awɔ bɔ ebai awɔ to no diban hotels ade biara yɛ amadu ha ebi yɛ bi. Ho a, nti yɛbɛsrɛ dɛ Yɛbɛserɛ, yɛbɛserɛ, yɛbɛserɛ dɛ wɔmbɔ mbɔdzen na wɔnhwɛ na wɔnyɛ yɛ yɛ ha bɔn ma hɛn so yenntum nndwir ha. Sɛ hɛn so yedwir ha a, biribiara bɛyɛ yie yɛdze ama hɛn yɛ ɔhaw mu no so ntsi yɛbɛserɛ. Ana bokɔ kwan na ebɛma adze no bɛyɛ yie ntsi ana so na ɔlɛ ebɛn bi ano na ebɛma biribiara bɛyɛ yie ntsi ɔmbra mu bi. Na ekɔ ha mu nso ihu dɛ yɛdze hɛn ama nyinaa fi beebi mborɔno mborɔno yɛdze abɔkɔ ban mu. Ma ekɔ nyimpa aba mu, hɔho aba mu, ebinom abɛhɛhɛ hɛn dan, ebinom yɛ sika. Ma yɛ me yie mpo, ma yɛ me yie mpo nye dɛ sɛbi sɛbi kɛfra a, ihu ihu dɛ dze ho gya asɛm no mu. Yɛabofra ihu dɛ dze ho gya asɛm no mu. Dɛ mpanyimfo mpanyimfo ihu dɛ ɔdze mpo yɛ ma tsetsee because sɛ man hɔho ba ma na awɔ hin wo so tum bi to mbra ma inya sika a, ayɛ abofra yi na tum gyegye gyina wo so dze nya sika a, Ɔho yɛ a w'ayɛ dzin dzin kɛkɛ dɛ sɛbi sɛbi kɛfra sɛbi kɛfra kɛ rokɔ panyin so a nna eyɛ kiame. Ɛho a nti nyimpa yi fo wɔ hɔ a wɔmfa hɔn ho nhyɛ mu, ɛyɛ hen o, ɛyɛ apofin o, ɛyɛ abadze o, ɛyɛ kyame o, ɛyɛ adze o, ɛyɛ ebusua panyin o, ɔho yɛ a wɔmfa hɔn ho nhyɛ mu. Na dɛ bokɔ kor kɛkyerɛ mboa mbɔ mbɔdzen so ara mfa no ho nhyɛ mu, ngyina enyim dɛ na wɔabɛka dɛ ɛbɛyɛ ama hɛn. Mpanyimfo so wɔsema hɔn ase na egya hɔn rotweɔn. Ntsi ɔyɛ dɛ dza ɔna abɛka no nnhu hwee a, nna ebɛdaadaa hɛn anaa ɔbɛyɛ dɛn? Ntsi yɛpɛ no kyɛw. Yɛpɛ no kyɛw papaapa pii dɛ ɔmbra. Yɛsɛ akaka sɛ ankaka sɛ wɔbɛkyew aka ma ankaka yɛ wɔle ee yɛ NPP yɛ nka NPP so asɛm yɛ ka aman aman yɛ de akyi asɛm na wɔka yɛ yɛ ɛyɛ afebɔɔ nti yɛbɛsrɛ wɔn a yɛpɔn kyɛw koko yɛ koko bla o bla. Yɛda se kamo ɛɛ kamo ansa na yɛbɛbɔ hɔ no ɛɛ yɛahoboa na yɛrebɔ do yɛpɛ ɛɛ ɔpanyin ɔpanyin bra wɔn mo mɔden wɔn mma yɛn ɛɛ mpaano yi mo kɔ ebien. Ah, yɛn mpa no foro wɔn mmra na wɔn mma hempa papa wɔn mma hempa kyɛkyɛ mma hempa no hempa. Ɛyɛ mpa no ma bɛyɛ na yɛde yɛ ohia mpa yɛ twe ama kobo na oba na oba kobo na oba kobo na oba. Kogbo na wɔba. Yɛpɛ nam a, yɛpɛ nam si yɛ kunu. Yɛ. Sɛ wɔtɔ wantɔ yɛdzi bi bɛyɛ nkwan. Sɛ wɔtɔ wantɔ yɛdzi bi bɛyɛ nkwan. Sɛ wɔtɔ yɛdzi bi bɛyɛ nkwan. Ne wura ba wɔ ko adi ne wura ba komo ne wura ba. Asɔ bɔ wusɛlɛ ɛjɛ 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 asɛlɛ. So merekasa kakra. Asɛm a ɔwɔ nye dɛ, me so meyɛ furanyi basia. Mekitsa nyeama, mekitsa ade enum. Bi wɔ Sekondi, bi wɔ Edina. Sesei mutu nyimpa mara me fa. Ntsi mutu nyimpa ma wɔkorɛ wɔkɔtɔnee na maana wɔabe. Meheewe. Edwuma ara nye aforfodwuma, na woara hwɛ hɛn ama beebi woekodur deɛ, woyɛ sure dɛ bi fie a, wɔafa me fie, wɔbɛma yɛnyɛ mpo yɛ yɛ wɔama ahokyerɛ akɛse na wɔaba kuro yi mu, ne kuro yi so, 1978 Nyaama dwiri ha, mmofra ma wokɔ wiewie bi wɔdze bɔtotɔ adze na ebiara n'adwuma lokɔ do, na seisei yɛayɛ ayi aforfo manyinfo, hɛn biribiara nnkɔ do. Ehu ntsi yɛbɛserɛ dɛ aban, dɛ biara yɛbɔ ne dzin aban, dɛ biara yɛbɔ ne dzin Kwaku, dɛ biara yɛbɔ ne dzin Nyi, yɛserɛ no papapapapapapa, hɛn kurow no mu ayɛ bɔn, yennyɛ edwuma nnyɛ, yɛyɛ mbasiafo a yennyɛ edwuma nnyɛ, yɛbɔ hɛnho mbɔdzen so. Iyi petrol sika a, ɛda ano yi, September yɛwɔ hɔ ara na wɔla ɛdena ama ahen frɛ hɛn, yɛkɔ yɛ wɔla ahɔ. Eyi yɛ den anya wo hɔ. Na mo so mokura bi. Na nna murubisa moho dɛ, nna yerutu na yenya aman yɛdze akɔ hen fa? Yɛkɔ enyim yie, ntsi ɔwɔ dɛ yɛpa no kyɛw na egyaa hɛn mu ma yɛsan yɛyɛ edwuma. Ɔno so sɛ yɛwɔ ber a, nkyɛ bi a nna wɔbɛba na hɔn so wɔbɛba ebodwir ha. Ma adze biara a erohwɛ no wɔ kurom ha, erotɔn, erohwɛ wo ba wɔ skuul, ereyɛ iyi, ereyɛ iyi biara, Yɛtum yɛ ayɛ, ntsi yɛbɛserɛ aban, yɛbɛserɛ mpanyimfo dɛ sɛ wɔaba wɔdze hɔn nsa abɛka bleach yi dɛ wɔpɛ dɛ wɔyɛ ma hɛn a, break water kakra yi dɛ wɔpɛ dɛ wɔyɛ ma hɛn a, yɛserɛ hɔn. Hɛn paano yi ameba gu ha papa, ahoaboa ma wɔnnyɛ no kɛse biara na wowie ama hɛn, ntsi yɛserɛ hɔn wɔmbra ae, wɔmbra na wɔmbɛyɛ ma hɛn mprɛmprɛ yi ara, mma wɔnngye nnto hɔ ma yɛaka hɛn a, mma wɔnngye nngu hɔ. Na wɔnka ndɛ mpɛn bi abɔtow bi tɛɛm aba bɛyɛ ntow o, sɛ abɔtow tɛɛm na wɔdze rehyɛ dze aba bɛyɛ ntow da. Yɛbɛnenam mu, hɛn dɛ no bubu na iwuwu a yɛbɔkɔ yɛaka da. Ntsi yɛserɛ wɔmbra na wɔmbɛyɛ biribiara wɔmfa mma hɛn na mpontu mbra kurom ha ama hɛn so yɛbɔ hɔn dzin a yɛaka dɛ sɛ nnyɛ dɛm aban yi a, sɛ nnyɛ dɛm nkorɔfo yi a Nna tse yɛkɔ hɛn enyim. Mo so m'asɛm nye no. Meda ase. Yɛda ase papaapa. Eh, Kramo, yɛbɛda ase. Na mmom mengye nka no ma wo. Kramo, mengye nka no ma wo. Na ɛhɔ ma ɔrekɔ do no, ah, ehu no so na edatoɛ do. Na mmom yɛnka hɛn ahwɛfo dɛ Coastal Television Community Connect no, ah, ndɛ, Aha, Coastal Television Community Connect no, ndɛ yɛwɔ ɔyɛ ɛkwan, na ɛkwan no nsɛm no de, ewusua bebree. Eti, kramo ma megye wɔn wa, na beebi a ɛhɛ yɛ du de, ebusuafo wɔn asɛm nyinaa ɔno na wɔdze ato gua yi. Yɛ ɔsɔba mesrɛ papaapa wɔ ɔyɛ a na mmerɛ tum atu ɔsɛn dɛ ɛkwan ayo so dzi sɔfɛta dɛ ɔwɔ dɛ yɛbɔ mmɔdzen afi yɛtum na yɛato abe yi yɛn nsa ka yɛn kyɛfa. Nnyɛ adze a ɔwɔ dɛ mpanyimfo tum yi hɛn akwa koraa. Na sabi wɔreyɛ adze ama hɛn mpo ɔyɛ sea defence kwan, na mbom dza odzi nkan no yɛpɛ ɔyɛ London Beach ansaana yeetum akɔ hɛn enyim. Osiandɛ wɔdze sea defence no ba ara a, nna kyerɛ dɛ enuanom a wɔkɔ apuei wɔ beebi fofor no, nnyɛ adze a wobotum wɔasan hɔn ekyir aba. Ankraban ne nhyɛ biara yɛmmpow, na mbom wodzi nkan wɔnyɛ ɔyɛ London Beach no ma ɔyɛ kwan man. Hɔn su a wosuan, nnyɛ adze a worisisi bi, nnyɛ adze a wɔrobɔ ndzɛmba bi egu, wɔpɛ mpontu paa, but wɔmbɔ mbɔdzen efi wonntum na wonntsie hɛn sufrɛ dɛ mbrɛ Northern Region a wɔyɛɛ Bulama borehole wɔdze ma ɔyɛ community no. Na mbom community ka kyerɛ hɔn dɛ beebi a wɔayɛ borehole no dze a, laelae, nnyɛ adze a wɔkɔ akɔbu nsu biara wɔ hɔ, osiandɛ woemmbisa hɔn bea a ɔwɔ dɛ wɔyɛ borehole no. Ntsi bea a wɔyɛ borehole no no, wɔnyɛ bea a obotum ɔabɛn hɔn, bea a wopɛ ansaana. Nsu pa wɔ hɔ o, but ɛkɔ Northern Region no, mobɔ kurow no a, ebɛn na wɔaso akɔ hɔ da? Na ebɔkɔ hɔ no na wɔasan hɔn ekyir, wonnyi nantwi rekyɛ nsu. Borehole wɔ hɔ. Mbɔkura bi na interview a yɛyɛ amanfa nye dɛ wɔse hɔn anamɔnotun na wɔdze rokɔ bea a nsu no wɔ no, wɔakɛsɔ nsu no, ɔboa ma biara kyerɛ n'adwen, abrabɔ mu no mu ayɛ dzen, ɛɛ ebɔ wo nyɛnko bosa, enyigye tum na woebesi nsu no esi kurom ha, wola mbubu, yemmbu, womfa ho nsu. Ntsi kwan, sɛ wɔbɛyɛ defence no a, wɔasiw kuro no koraa. Yɛnhyɛ no sɛ yɛnhwɛ ɔyɛ ɔyɛ Sawpond. Sawpond. Sawpond no na main road no da Sawpond kurom. Woyi main road no fi Sawpond kurom wɔdze kɔ akɔto ɔyɛ baabi fofor no. Ayɛ akɔ Sawpond akɔhwɛ. Idu baabi a wɔkra bi anyi kurom hɔ. Nti sɛ sea defence yɛ am ɛɛ fɛn no London beach yɛ amba yɛ kwan a, ma ɔbɛn da biara yɛbɛkɔ, da biara yɛbɛkɔ, da biara yɛbɛkɔ. Dɔm nyinaa so yɛtu efi kurom a, ɔwɔ dɛ ebi kurom ka. Na wɔn a wɔwɔ hɔ no adze a wɔtɔn hɔn na wɔbɔtɔ. Yɛbɔtɔ ama nsamanfo, sabi, anaa yɛtɔn ama hɔnom. Nti amanyɛfo a afe bi roto bi no, wɔba na efi wɔba woba bɛkasa wɔ ha yɛntow aba yɛmmɔ mbɔdzen efi yɛmbɛyɛ dza wotum ahyɛ hɛn bɔ no no ntsi dɛm a a yeyi hɛn ɔyɛ kwaku kwaku bɛyɛ ntsi ɔno bɔ kwaku yɛtwa mewɔ ɔyɛ ɛɛ unit committee wɔ ha menye no bɔbɔ nkɔmmɔ assembly member yɛhwehwɛ no nti wɔmfrɛ no nka nkyɛn yɛtwa ho na mmere rekɔ ɛɛ Ase, good afternoon. Apom yɛ dze. Right. Uh, ansa na wosi demonstration, demonstration, woyɛ demonstration, anaa dɛ wɔkyerɛ hɔn adwen fa dza wotum wɔpɛ ho. Oh, yɛanyɛ demonstration, demonstration no yɛanyɛ bi. Na dza na community no yɛrehwɛ no a yɛnye MC dzi ho nkɔmmɔ no. Mm. Wɔbɛn no, ɔnnyɛ ɔno na nna wɔreyɛ yi, wɔreyɛ na mpanyimfo yɛ no dɛ nka mprempren yi ara kɔntrata a ɔreyɛ edwuma no, nka ongyaa ne ndwuma ɔmfa ngu hɔ na nkyɛ nye ne mpanyimfo no wɔmbra wɔmbehyia nananom na yɛnhwɛ na yɛmfa yie yɛmfa nto yie. Ntsi nnyɛ adze a yɛpam hɔn dɛ wɔnkɔ kɔ korakorakora. Ntsi kakra a ɔwɔ hɔ yi. Wo siantsir a edze kɛkaa dɛm dwumadzi no, one, ifi kurom ha, two, ebɔ opinion leaders a abɛdze bi na edzi no wɔ ɔyɛ kurom ha edze boa ɔyɛ mpanyimfo. Oh, me yɛ unit committee member wɔ okay. aha mo no na at the same time so so ɔkɔ mo political way ni so a me yɛ coordinator wɔ NDC afa mu. Nti afa no yɛntu anambɔ wɔ aba no mu yɛn kasa dze metu ho anambɔ no yie papaapa. Na at the same time so wɔn asɛm me mamba no so anambɔ la ɔbɔtu biara concern ne sea defense sɛm no ne nyinaa so me ne yɛ yi me yi ne tu. Na dɛm ber no a ɔbɛn na ɔnye bi dzi nkɔmbɔ dɛ yɛpɛ sea defence no, abɛn ntsi a wɔannkɛkyerɛ dɛ wɔmmpɛ sea defence no mbom wɔpɛ London Bridge, na mbom wodzi sea defence no ho nkɔmbɔ ara ansaana ekyir wɔbɛka kyerɛ wɔpɛ London Bridge. Ohu dɛ ha no sɛbi ɔne hɛn education no first no maka dɛ nna ɔwɔ famu na sea defence London Bridge no na ntaase no ɔwɔ ekyir kakra. Ntsi kan no no yɛda no obubu ne nyinaa mesua no wɔmbɛyɛ sea defence osiandɛ Wɔayɛ bi wɔ beebi. Ntsi ma yɛka nye dɛ wɔma esi defence o, wɔma esi defence o. Ekyir yi ara ihu dɛ Moree wɔayɛ landing beach, Uguaa wɔayɛ landing beach na ihu dɛ saana adze no ɔnnyɛ sea defence. Wɔka dɛ sea defence a, wɔdze mbaba noara wɔdze bɛsɛ ɔpo no ano wɔdze ayɛ yi wɔdze akɔ. Na mbom landing beach nye beebi a nyaama botum wɔayɛ dɛn woedu. Ɔno nnyɛ hɛn ho ntsease. Ntsi the time nnyɛ hɛn ho ntsease no nna kyerɛ dɛ hɛn nsɛm yɛkɛe ne nyina ɔyɛ sea defence no woetsintsim hɔn nkrataa do wɔdze ama contractor dɛ ɛkɔmfoɔ wohia Seed fence nti wɔn bra na wɔn bɛyɛ dɛn wɔn bɛyɛ ma wɔn nti yɛn akosɛm yi. Ei, ɛna kyerɛ dɛ yɛ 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 ntaase na ndi nkana mba ano nti a wɔbɛdu dɛm mpɛmpɛnso yi yɛbɛsan aba hɔ no asɔre bɛyi yɛakɔ bɔ mmɔden afa nneɛma tutu yɛ yi na afei yɛhwɛ na ndɛ dze yɛrɛ yɛ abɛn na yɛreba ɛhɛn. Kama mete wo ka o. Aha, kama meda se ɛte mo nkɛdɛ anano ah, ma ɔwɔ mi dɛ yɛbu pɛi ɔyɛ last hour sport eh, last hour sport aha dɛm na broni ano ɔte na ɛhwɛ sport na Ɔyɛ ɛsor na ase, na ne nkyɛn famu ara na yebegyina, na ebusuafo wɔ hɔ no dze, ɔnnyɛ nka. Ewuraba bi so ɔyɛ atadwemerk, ɔse, Nokwar ni, sɛ London Beach no wɔ ha a, nkyɛ ɔnnsoa atadwemerk ɔmmfa nnantsew nnkɔ Mowure. Sesei ehwɛ ewia mu ɔayeyɛ a, ɔrenantsew dɛm ara dze akɔ Mowure akɔtɔn atadwemerk kɛkɛ. Na ehwɛ atadwemerk a osina apampam yi a, Sabiwa. Ondu bɛyɛ 500 Ghana cedi. Naaso ɔbɛyɛ no dɛn? London Beach nnyɛ ha. Ebusuafo edwumayɛfo a wɔyɛ edwuma nyina wɔkɔ Edna, wɔkɔ Mowure. Ntsi beebi a ɔkɔ ano bɔtɔn ana ne nantsew ɔnnkɛyɛ tsentsen, ɔno nye Mowure. Ntsi yɛmfa no dɛ ma osi n'apampam no nyina no mpo ɔyɛ 500 Ghana cedi a, ɔrenantsew. Anto aba ne nya mfaso 5 million ntsi na ewuraba n'asɛm nye dɛ ɔwɔ dɛ London Beach ɔba. Maame bra yɛmbɔ nkɔmbɔ na yɛmbisa ma erikan ne sunsuando ma ɔdze bɔbɔ osiandɛ merekasa yi anapa yi egya mboframba kwan ma wɔkɔ skuul. Sɛ egya mboframba kwan ma wɔkɔ skuul a ɔbɛn na ebɛka. Na binom so reka dɛ hyɛ kwan ha network yɛ koo network omomomomomo. Paapa bra yɛmbɔ nkɔmbɔ yɛmbɔ nkɔmbɔ ɛɛ ma akɔ aba wɔgye ahenewa. Aha ɛbɛsra ewiaber yi mama kwama nyinaa ha wɔgyam nya do. Ɔdzi kan no hɛn mpanyimfo aka bebree na sɛ last Friday ɛba kurom ha a nka ebohu nyimpa a wɔwɔ kurom ha. Dɔm wɔ kurom ha papa. Woridzi afe a nyimpa a wɔwɔ kurom ha dɔɔso. Nanso onyaa ma wodzi afe no wie a woi ɛda ne cars a wɔabɛfa amanfo kɔ Sekondi wɔakɔdena wɔdɔɔso. Hɛn nanom a anapa yi wɔabɛsen kɔdena hɔn a wɔkɔ Sekondi hɔn a wɔkɔ Moli wɔdɔɔso. Sɛ dɛm nyimpa nyinaa wɔ kurom ha a nka annyɛ yie koraa obi sua bankye kakro obi tɔn gari no dua ne nyinaa wɔbɔtotɔ bi ne nyinaa wɔkɔ. Nti sɛ ɔyɛ adze a wɔayɛ hɛn London Beach no ama hɛn a nka hɛn ama wodwir ha. Hɛn agyanom afɔrfo bebree naa na wowuwu ɔyɛ nkɔdaafo no wowuwu a ɔnnyɛ biribiara wonnya edziban papa nndzi. Ɛnam amon a nka ɔdɔ wonya wɔsɛɛ bo a ɛboɔ no nsɛe no ɔyɛ exercise dze ma hɔn ne nyinaa wonntum na wɔnnyɛ dɛm adze no. Ntsi ɔhaw hɛn. Ekurow yi ndzɛmba haw hɛn dɔɔ so papaapa na iyi nye adze a yɛpɛ no kɛse paa. Sɛ wɔnnyɛ biribiara amma hɛn na wɔyɛ hɛn dɛm mpo a yɛpɛ. Firi dɛ oruku hɛn, oruku hɛn nanom, oruku hɛn egyanom. Ntsi yɛserɛ a aban ɔnhwɛ Kokure Kit. Aber biara a ebɔtow aba biara no ɔse sɛ mma no ayɛanntow amma no a nsamanfo bɔtow ama no. Ntsi hɛn ara so mma no yɛkaa kyerɛ no dɛ sɛ noara so ɔammbɛyɛ amma hɛn a nsamanfo no hɛn ara so yɛbɔbɔ mpaa dɛ mma ma wɔnntow mma no, mma mma ɔmmfa biribiara nnkɔ. Fi dɛ ɛkɔ Moli a ɛda ne ara wɔyɛ hɔn eyi MP no wɔtsew danger a MP no bɛn ɔnye hɔn bɛkɛsɛ yennhu no wɔ ha ɔdɛ otum nye hɛn bɛkasa. Ɔnnyɛ abatow nkotsee na ɔwɔ dɛ otum ba na ɔnye hɛn bɛkasa. Afei hɛn nyina yegyina dɛ sɛ ɔba no abatow nkotsee yɛnntow aba a, ana yɛnntow. Yɛnntow aba koraa. Afei dɛ mɛntsɛmba no, yɛhaw. Yɛhaw papaapa. Hɛn egyanom afɔrfo no, fitsi dadaw ber mu no, na ana wɔdze ahwɛ afɔrdwuma no ara wɔdze ahwɛ hɛn nuanom a wɔkɔ skuul no nyina. Ntsi ekɔ skuul na w'egya ɔahwɛ wo ara bɛpem dɛm mber yi a, ɔwɔ dɛ wo so nya bi ma no. Obi ɔayɛ eboa ama ne papa, ɔdze ɔda beebi, papa no ɔwɔ dɛ ɔda ha. Seseiara hɛn nanom ayɛ wusu paa fi dɛ hɛn egyanom wɔkɔ a wɔkɛfefa mbasiafo fofor wɔ hɔ. Sɛ wɔwɔ ha a nka annyɛ yie koraa, obenya kakra wɔ ha, ha ara so na ɔnye no bɛda ha ayɛ atseetsee ma hɛn. Ntsi yɛbɛsera a kakra ma wɔka nye no. Na wɔnhwɛ na hɛn network no so wɔnhwɛ ho edwuma na wɔmfa mma hɛn. Yɛda hɔn ase. Aha mo nua barima bi ano no ɔse na hɔ no nyinaa yɛ network papa yɛtie o. Mpakyɛw o mekyia biaa na hɔn ma wɔkasa nyinaa obiara kasa fa London Bay no ho na mesrɛ dɛ sɛ London Bay no ɔba na sɛ ɛɛ afarfo no wɔba na bi wɔ fie na ɔrefrɛ ne yer dɛ ɔmbra a oebodu a Ɔyɛ aba network na ɔdze bɛfrɛ no so yɛ haw kɛse paa. Odu anifua ehwɛ a ibi gyina ha, iyi gyina ha, iyi gyina ha, ɔyɛ dɛn a ɔpɛ network, motɔ prepaid, mepɛ dɛ menye iyi kasa no so yɛ adze a ɔyɛ haw aa paa ntsi no so wɔnhwɛ na wondzi ho dwuma. Etse nka mo ɔno nyen bɛɛ mekyerɛ last hour sport nkɔmɔtwetwen ɔno nyen nkɔmɔ wɔn haw fa network ho. Ebinom nso wɔse wɔnye London Beach no ara na worihia. Na nokwar ni, ɛkɔba na ɛfrɛ na ɛfrɛ na wɔrɛ nɔɔma bi dzi switch off a, ɔno wɔyɛ no dɛn? Ntsi network wohia telukusin hɔn mass wɔ ɔyɛ ɛkwan kurom ha. Ɛkwanfo hɔn so hɔn haw nye no, wose wohia telukusin hɔn mask wɔ ha. Ntsi ɔno ɔmmfa wo network a ikita yi, ma ɔbɛyɛ ma ɛyɛ call a ɔbɛyɛ yie. Wɔkyerɛ a ɔdɔ mber ba ha a nna aha no abɛyɛ beebi ɔwɔ hɔ. M'akyerɛ bɛ yi, mibisa no, wo so hɔ nye dɛn? Wo so hɔ nye dɛn? Wo hɔ na ɔbɛdɛ no aka no. Paapa, w'aso hɔ nye dɛn? Mo hɔ ndɔɔso sɛ nti mo hɔ dɔɔso dɛ ɛyɛ ana mbɛ de panyin kan yi nyɛ wɔn wo kura yi mu yi tu ko na kyɛ yi tu ko akɔ kɔdubua kɔdubua yi yɛ kuro wɔn wo kura yi mu but certain things bɛ kɔ wo kura mu a ambi de hyɛ mpanyinfo mpanyinfo na wɔbɔ dɛm brɛ yɛ wɔgya ahwɛ wɔn ne wɔgya ɔpokwa na ɛrekɔ na ɛde hwɛ baawo sɛ nyame a ɔkɔ dena ɔkɔ sika ndi bi tu akɛhyɛ wa so many years ɛno mpo yɛ bi nzi wa Network a ɛwɔ bu dɔn fi yɛn ntam. Ebi yɛ network a yɛwɔ adze bebree kyi pa yi. Ɛka kyi kuku yi do. Kyɛ ne nam. Ekua so wɔto abɛ so a NDC NPP a wɔto abɛ wɔ bɔn abo yi. Wɔn a wɔhwɛ ɔko no ansa na wɔn wɔn vote. Mpo wɔto abɛ biara kaa saa na wɔba. Ebiara le pii lɛ wɔhwɛ ɔko no vote ansa na wɔn no agye adi wɔn no agye adi. But wonya abotun wie a na ayɛ ɛna dɛm private car taxi cars apɔ no bi a na ɛkɔ wɔgu yɛn kwasefo mefrɛ bi mbɛm dɛm dɛm ɛɛ parties no yɛn mpanyinfo gu kɔ no na wɔn abɔ dɛm mmerɛ sɛ ti bukɔ yɛ democracy obi anadwo nkyerɛ sɛ panyin no bukɔ yi mi na sɛ young boys ɔbɔ five six wòkè hyɛ panyin wɔn obi sɛ ase o yɛ hɔ yi na ɔdo ma akɔnjɛ no yi sɛ asɛm ne wɔn mpanyinfoɔ kɛn hyɛ. Monkɔ na nyimpa no so adze iyi na yɛ certain things ebi na wɔyɛ wɔyɛ fi wɔyɛ ɛɛ sea defence titiri o sɛ bi mu nsuo wukɔ yi mi afa bo mpɛmpɛ nkyɛn mo sɛ nti tapa na wusu wɔn te wɔtɛm musuo no mpo a ɔkò mu bi dɛdɛdɛdɛdɛ sea defence aa na yɛka sea defence aa na yɛka ɔpo so no bi hwɛ yi. Bebe yi so ɛna susu susu wɔn. Mefam sɛ ate bi nkasa nkyerɛ wo. Bebe yi susu wɔn o. Ɛna ɛwɔ yɛn ade ɛyɛ yɛn ade naa nko. Ee ɛde kɔ yɛn ade naa nko. Hwɛ ɔwo yɛn a wɔn bubu ara ma ɛde bi hwɛ. Ako so still yɛn hu yɛ kyɛ ase de wɔn hu dɛ ɔpɛ dɛ yɛ dɛ ɛde bi hwɛ. Ɔde wɔ boɔ yɛn. Kwaku wei kete abɛyɛ pɛn. Ɛnyɛ yɛn nyinaa nti afi mpa ne yɛhwɛ nsura no. Na ne pɔkɛlɛ bɛ mɛ hɔ wɔn ho. Same interview wɔde yɛn anaa na wɔde bɛyɛ yɛn. Nti wɔyi yɛn. Interview obi sibisɛ enum asɛ ɔkɔ mɔlu kɔ do ne wɔkɔ akoto wɔ adwene mu ane wɔyɛ yɛ ne wɔbɔ bɛyɛ ndɛ baase na wɔbɔ yɛn nan wɔn ne ba ɛyi ne wɔbɛyɛ biam ɛkyɛ nku tɔ anoma wɔn bi sɛ yɛba anoma ni ne bɛyɛ mi sɛ enum asɛm yɛ hɔ yɛn ka nkyerɛ no. Ɛyi kɔ mi mu ebile o. Eyi kɔ mu ɛɛ mu mi sɛ eyi eyi kɔ mu mɛntɛm na wabɔ dɛm blɛ sɛ abɛ af mɛntɛm wɔ bɛyɛ adi biara wuwie ne panyin hyɛm abopɔ nkɛn wɔn kɔ a wɔn ba atɛn hyɛm abɛka ne mu mɛntɛm na wɔbɛyɛ dɛm adze ne mɛntɛm nyinaa yɛ kɔ ɛn mpanyinfo bi wɔ wupu hyɛn ɛkyɛ abɛnti bi ayɛ nsɔ na nka yɛ adɛm adze kyerɛm abɛ government wɔ asoma ne mpi asoma na ekegye ayɛ dɛm ɛbɛn na mpanyinfo se sɛ abopɔ nkɛn wɔn kɔ a wɔn ba atɛn wɔm ɛyɛ ne mpanyinfo hyɛ ase ne wɔ mɛntɛm yɛ bɛyɛ dɛm adze. Ɛna mpanyinfoɔ nso atena hɔ wɔn nim adze ɔbɛ ɔbɛboa yɛn ɛyɛ boa yɛn beebi yɛ nyɛ de ba adze ɔbɛboa yɛn ana yɛn boa yɛn ɛna yɛn gyina mu afɔ afona so wɔn yɛ atete menka ho yi mi asa dodoɔ wɔn yɛ atete wɔn wotu kɔ kɔ nsu ana wɔyɛ dɛm bridge wɔn dɛ dɛm bɛ wɔyɛ wia wia ɔboa yɛn wɔn wɔn wɔ sipi wogye wɔn nan do na wɔkasa wɔyɛ dɛm adze yi ma yɛn ɛsɛ ama mo adwuma mi yɛ ne mo adwuma mi mo yɛ ne me bɛyɛ ne abɛka kyerɛ ɔdɔ me mpɛ me pii ya ade no wotu gu papa no. Asɔba ka kyerɛ na yɛate ne kasa yi na ɔdɛ yɛn nyinaa yɛ mi sɛ konkofi na ebom na ekuro yi bie bɛyɛ pira akɔ ɔdɔ mputi bɛbɛ yɛn nyinaa ebom yɛn na yɛ aba ha ndɛ yi anyɛ ne kasa ma dɔm ate nti yɛn ada sɛ yɛn fa nko biribi mɛmɛ nsa ha biem ni. Ɛɛ, ano dze ano ɔnnka ho. Ntsi hɛn nyina yɛmbɔ mu yɛntow ndwom kor na hɛn kurow ntum annsesa. Ntsi ɔmfa n'asɛm mbrɛ ewiei na yɛnkɔ hɛn enyim. Ee, matse ase. M'asɛm no bisa ndɛ, Hɔn yie, wɔyɛ wie hɔn akɛkye hɔn ato adwen mu, ne aso yɛ akɔyɛ hɔn mbeba, ana obi gye hɔn gyae? Yɛ ɔyɛ hɔn yɛ na wɔabɔboa hɛn ntam a, ana ibi abofoɔ do? Kamo ntsi na haw hɛn dɛ nnyɛ ndɛ nko na biribi a ɔtse dɛm ɔkɔ do wɔ ha. Wɔba a wɔbɛgye adwenkyerɛ no a owia no wɔakɔto wɔn adwene mu. Na wɔnto wɔn adwene mu kwa. Wɔakɛyɛ wɔama kɔntrata aba dɛ ɔmmɛyɛ edwuma. Aheala yi tuku yale yɛapam kɔntrata no na ɔnkɔ. Yɛ na yɛpɛ London Beach. Ntsi London Beach dɛ brɛ da na ɔmmɛyɛ ma hɛn. Nkramo, sɔ mu wɔ hɔ ɛ na dza aka biara no fa toa do. Asɔrba yɛbɛda ase papaapa. Yɛbɔtoto aserɛ ɔyɛ ɛkwan kurow. Yɛnhyɛ no so dɛ ɔyɛ different sea defence different, London beach different. Nsonsoree wɔ mu. Ntsi yɛma mbɔdzen yɛkasa a, yɛnkasa ma yɛntsen hɛn asɛm no yie. Yɛka sea defence a nna kyerɛ dɛ mpoano hɔ no hɛmba biara no nntum nngyina. Wɔyɛ sea defence a hɛmba biara no nntum nngyina. Nna yɛyɛ London Bridge a bea a hɛmba botum egyina nnyɛ yie koraa no, afarfo fi kwan a wɔakɔ po wɔasan hɔn ekyir wɔaba ebodwir. Ana kyerɛ dɛ yenya ɔyɛ London Bridge no. Ntsi obiara a ɔwɔ kwan kurom ha, sɛ ɔrekasa afa dwumadzi biara ho a, ɔmmɔ mbɔdzen na efi ɔnhyɛ no so na ɔnhwɛ kwan a ɔbɛfa do a ɔabɛyɛ asɛm no mu yie. Yɛnhyɛ no nso so dɛ ahɛn nnyɛ ankraban na ɔsoma hɛn ma yɛba o. Ahɛn yɛ eh, TV station a yewɔ ɔyɛ Cape Coast, ɔyɛ Abra, ahaa, ɔhɔ na yɛwɔ Coastal TV. Ntsi iyi dwumadzi a yedzi nye dɛ community biara a haw a ɔrokɔ mu no, yɛrekɛn mpanyimfo a wɔhwɛ hɛn nyina Ogu dɛ a wɔhwɛ hɛn, nnyɛ adze a yɛarokɔ dze akɔto hɔ, na mbom yɛrekɛn ogu dɛ wotum hwɛ binom sɛ ɔyɛ hɔn views ba ɔyɛ dwumadzi no do. Ntsi yɛma mbɔdzen efi yentum na yɛnhyɛ no so dɛm paa. Wɔma yɛntsie nkaabɔ yi yɛnhyɛ no so. Ghana Water Company finimfin mantɔw mu, ɔyɛ Central Region, wɔdze krataa aba abɔ ano dɛ ankanea na wonunum nunum no, ntsi ama nsusɛm no no ɔbɛyɛ ntsiantsia, iyi ba iyi ne mba, iyi ba iyi ne mba. Ntsi sɛ nsu no ba na ibu nsu no bi a, bɔ mbɔdzen ara na kura no yie. Bɔ mbɔdzen ara kura no yie. Wose kurow biara a ɔhyɛ guei ase no no, dɛm haw yi ɔwɔ hɔn do dɛ wodum kanea ara a, wonnya kanea a wɔfa mpaw a ɔyɛ nsu no ma ɔnnyɛ yie. Ntsi yɛmbɔ mbɔdzen nsu no ba a, yenya bi a yɛnhwɛ no yie. Efutu guai ho, ntsi yɛmbɔ mbɔdzen na afei yɛnto yɛnhyɛ no so. Esiam, Braman, Agona, Nina ne nyinaa dɛm nkorɔtɔɔ no nyinaa nsusam no ho bɛyɛ nkakraaka nkakraaka nti nsu no ba a na ebu bi esoɔ ama wɔn nsɛe nsu yɛmmɔ mmɔdzen nkora no yie ɔsɛ ne nkanea no aduonu aduonum no ano na ɔdze dɛm aha ɔhia atum adze ba nti yɛmmɔ mmɔdzen abɛn reyɛ n'afɛmdze yɛn nso yɛmmɔ mmɔdzen yɛnyɛ hɛn afɛmdze na yɛnkɔ yɛn enyim ɛɛ ase dɛm ɛɛ London Beach iyi bɛsena iyi bɛsena ha ɔyɛ wɔ ahaw adwen aba sɛ yɛbɛtumi yɛbɛyɛ a Yebotum dze ama dɔm no wotum wɔatse dɛm asɛm no yie paa. Dza yebotum yɛayɛ ara nye dɛ, tse dɛ hɛn nuanom wɔbaa yi, yɛse yɛpɛ landing beach ntsi woegye edwuma no wɔyɛ dɛn wɔkɔ. Ntsi hɛn nyina ɔsɛ dɛ hɛn community no nyina yɛyɛ kor. Ame sesei beebi a wodu yi, ma mekye nye politics wɔ mu, NDC, NPP, dabi, ɔwɔ dɛ hɛn nyina beebi a wodu yi, hɛn nyina community yɛyɛ kor. na yɛper adze na yɛdze eyi yɛdze ba. Ntsi hɛn nyina yɛnyɛ kor dɛ ma edzi kan kae no, hɛn kasɛɛ no so abɛyɛ kor. Ese mepɛ seed fence, dɛm na kan no no yɛsua ade yɛpɛ seed fence, yɛpɛ seed fence, wɔyɛ ho budget wɔdze brɛ hɛn yi a sesei so yɛse yɛnyɛ dɛn, yɛse yɛmmpɛ. Ntsi sesei a yesu no yesu no ɔnnyɛ kor, yɛnka dɛ hɛn nyina yɛpɛ landing beach. M'asɛm me mamba no a ɔtsena ho no onndzi ho agor. Yɛnye ɔnnkyɛr biara yɛnye kwan hɛn ankasa hɛn tu anambɔr. Hɛn ekɛhyɛ MC, yɛrohwɛ kwan do dɛ hɛn aber MP nankasa so yɛbɛhyia no na dɛm nkɔmbɔ a ɔrokɔ do yi nyina, mfe dɛ hɛn nyina yenyim ne dodow kakra wɔ parliament a, ɔayɛ busy, ntsi ɔnnkyɛr biara ɔba fie a, yɛrohwɛ akwanya dɛ asɛm no mu ama noara ɔbɛka ho, yɛnye kwan mpanyimfo wɔbɛka ho ma yaatum yeekehyia Honourable MP noara na ma ɔrokɔ do no nyina yetum na yɛdze egu n'enyim. Mefi dɛ sɛ yɛkɛhyia one on one na yɛnye no kasa dze a, but adze kor a yewie fi so nye dɛ, MC ɔbaa ha no ɔka dɛ sɛ landing beach so yɛpɛ nkotsee dze a this time around no landing beach no onntum mmba osiandɛ aban ɔayɛ ne budget ɔayɛ dɛn oewie sɛ ɔbɛyɛ dze a nka akwan ma nka hɛn nyinaa yebotum na yeenya abotar na yɛatwɛn ebia next year 2027 2028 rokɔ no na sɛ another budget no a parliament wɔbɛyɛ no na nkyɛ wotum na wɔdze ayɛ dɛn wɔdze ahyɛ mu ano mpo dɛm budget no wɔbɛyɛ a edipɛn na anɔbɔla a community no yebotum na yɛnye aban mu mpanyimfo yɛnye hɔn ayɛ dɛn Yɛnye hɔn edzi nkitahodzi. Ntsi yɛpɛ Landing Beach no a, wɔma nyina yenya ɔtwɛn ho hu na yentu anambɔ wɔ aban mu mpanyimfo mu na yɛnyɛ kor na yensu mfrɛ no. Megye dzi dɛ sɛ hɛn nyina yɛyɛ kor yesu frɛ aban a, ndzɛmba botum na wɔakɔ yie na ɔdze ama hɛn nyina la. Kakra a motum aka nye. Right, bɛda ase papaapa na ɔnkyɛ bia mɛma mi na honorable so aba nti eh, yɛn honorable nka ho na ewia yɛsɔre na hɛn yɛabɔ mu yɛ asɔ pɛpɛɛpɛ. Honorable Bernard, uh, honorable good afternoon. Good afternoon, Opanyin. Apo mi yɛ dze. Nyame adom ɔpɔtɔ ho sɛ. Nyame n'adom. Wara nkɔmɔ no yɛn abɔ aa more than 3 days nti awo de yɛn nkyɛrɛ ha. Ɛhɛn, wo youth committee so ayɛ adze ma yɛbɛtɛr ne biara no so waba abɛn ma etumi akyerɛ yɛn. Ekyɛ dɛ edwuma no a yɛn yɛ no no onyim ma ɛreyɛ na onyim anamɔ so etumi retu. Ɛna bɛ yɛnhwɛ ɔyɛ hɛn sanitation sɛm. Ɛne nansa yɛba ha ɛne da yɛba ha yɛhu dɛ gutters no mu ayɛ fi papaapa. Ɛɛ, yekɔ ɔyɛ hɛn baka mu a, baka no nyina nsu tɔe no ayow, naaso wura a ogu mu no dɔɔ so. Abɛdze ntsi a yeka wura a, yemmfa nnkɔ beebi a wɔrekutu gu na afei itu gu ɔyɛ mbeambea a ɔnnsɛ fata. Yoo, meda ase. Odzi kan, mekyia etsiefo na ahwɛfo nyina na ɔyɛ ɛkwanma no so. Na wɔso yɛdze ndaase ma hɔn wɔ dɛm akwan yi a wɔdze ama hɛn. Odzi kan no, hɛn sanitation, ehwɛ a ɔyɛ His His Excellency John Mahama, ɔbae no, ne nhyehyɛɛ mu no, ɔdze ɔdze ato hɔ dɛ ending of every month biara yɛyɛ sanitation. Nti ɔama every month biara yɛyɛ sanitation but ɛhɛn sanitation no yɛyɛ a eh, youth no a anaadɛ tsemamufo no a ɔwɔ dɛ wɔhyɛ do ma yɛba no yɛyɛ no wɔmmba. Nna afei so sɛ ebɔhwɛ a yennyi yennyi ndzɛmba a anaadɛ containers a sɛ yɛ sanitation no wie a yɛdze gu mu. Yennyi tools, yɛ yennyi hwee ntsi dɛm adze no ɔhaw hɛn paa ntsi sɛ eh, merekasa yi sɛ ɔyɛ MC Mekyia no paa ɔyɛ ɛɛ Justice Atta mekyia no paa sɛ ɔtse yɛn a ɔba ma yɛn tools anaadɛ ɛɛ container ma sɛ yɛyɛ sanitation a yɛtum yɛagada nwura na yɛdze egu. Bernard, ɔwɔ dɛ hɛn kurow yi ɔnnso pii, but sɛbe sɛ yɛhyɛ ase dɛ hɛn so yɛboaboa hɛnho wɔ kwan bi do a, Ewe obi wɔ hɔ a obotum atɔ sofi koraa ama hɛn, bi wɔ hɔ a obotum atɔ rake koraa ama hɛn. Sɛ etuhoakyɛ dwuma no ɔwɔ no mu paa a, obotum ɔayɛ ama hɛn. Nyimpa ebiasa, obotum na ɔatɔ ɔyɛ wheelbarrow otum dze ama kurow no. Concerning sanitation wɔakyerɛw donated by Kwesi Mensah, Ama Atta, Efu Atta na edze no gu ho. Na etum dze tu anamɔn wɔ community no mu. Ah, hɛn maame yi a ɔdze akoma kasa yi, nna nnyɛ ha. Ɔra ɔwɔ hɛn ama bɛyɛ ebien ebiasa. Abɛtse epusu maame a Nna ɔbaatan pa, ɔwɔ aso pa, abɛyɛ na ɔma hɛn rake kor anaadɛ ɔma hɛn sofi kor, nna ɔbaatan pa otum dze ma ma hɛn. Na ne nyina wɔ tum na ɔabɔ. Sɛ yɛka dɛ yɛtweɔn ankraaba no nkotsee dze a, ɔno ɔbra nnyɛ dza yɛbɛkyɛr. Ɔpɛ meda ase. Ɔyɛ odzi kan no, mɔbɔ ɛkwan fo wɔn about because ɔfa hɛn sanitation ho a, yɛnya binom ma wɔtu wɔn ho esi hɔ ma wɔamen cutlass bɛyɛ ɛkoro anaadɛ ebien ɛna wei amozin wɔamen wɔamen ebi na rake but ma ɔte dɛ sɛ yɛyɛ adwuma no wie a ɛbɛtum ato rake bɛyɛ ten sɛ yɛyɛ adwuma no wie a wie a wɔn a yɛn ɛbɛpɛ dɛ ɛbɛgye nyinaa but ebi wie na yɛn aso nyimpa na aso obi afɛ bi kɔ ne fie nti ɔma ɔma ahokyere ba paa nti dɛm wɔn nso ɔhaw yɛn. Ebɛserɛ akwan community dɛ yegu do yegyegye sika yɛdze kɔtɔ adze bi bɛhwɛ me adze yɛmfa ndzi dwuma na ɔbɛn dɛ mekir na ewie medze ahyɛ mo kotoku mu kɔ fie dze a nna no so ɔno mmboa hɛn. Mekir na ewie pɛ a medze ahyɛ mo kotoku mu medze kɔ fie ɔmmboa hɛn. Adze no nyim dɛ ɔnnyɛ wo dzibea, ɛkɔ a na ekutu dua no wɔ do akɛhyɛ dua fofor ɔbɛn no ma ɔmmboa ɔma hɛn kurow no nntum nntu mpon. Hɛn kurow ɔyɛ kwan efie aba mu paa gutter no mu wura no dɔɔ so. Skuulfo mboframba wɔ kurom ha paa, ntsi yɛbɛserɛ mpanyimfo dɛ wɔmbɔ mbɔdzen na mboframba no so wɔnkyerɛ hɔn sanitation no ho dwuma. Wɔyɛ clean up a wɔmfrɛ hɔn, wɔbɔ dawur a wɔmfrɛ mboframba no na wɔmma mbɛyɛ bi na efie hɔ ntum mboa. Mama mbae na asɛm member ɔyɛ asɛm member ntsi biribiara a ɔda ano na otum ɔyɛ. Yarba ba a ɔbɛka hɛn nyina. Yarba ba a ɔbɛka hɛn nyina. Honourable, yɛnhwɛ ɔyɛ the network system no so ɔyɛ haw a ɔrehɔ hɛn community no. Aba na mo na etu afa ho. Ɔpɛ bɛda ase. Hɛn hɛn ahaw kɛse kor paa ɔda hɛn community anaadɛ ɛkwan a na abɔ do was network. Nti ɔma saving koraa mpo ɛɛ edwumayɛnyi no sɛ ɛte ha in fact ɔyɛ dzen mo because wopɛ no botum afrɛ wo dɛ ebi a wɔkɔ a wɔkɔ a onye wɔfrɛ wɔ mba ebi a wɔka dɛ awo na ahyɛ da edum edum phone nti wɔfrɛ wɔ mba ɔyɛ hɛn network no yɛbae 2023 ɔyɛ amabɔ den in fact meetu anambɔr paa ɛna change of government nso bɛyɛ so ne so etu anambɔr ma hɛn ɛɛ MCE ɔnye ɛɛ Honourable Sam George tɔn nkɔmɔ ma wɔatu nyimpa ma wɔabɛn kwan a wɔabɛyɛ assessment ma yɛhu problem wɔ ha ɔbɛn problem yɛn sɛ ɔwɔ dɛ wɔsi mast mast wɔ ha nti network no dze yɛgu do paa yɛhwɛ dɛ ɔyɛ afe nkotsee dze yɛbɛn network wɔ ɛkwan ha. Honorable sɛ afe nkotsee dze bi yɛ network nti ɛkwanfo ɛdzi so mpondo a yɛka kyerɛ honorable mo akyerɛ his sanitation is very bad. Ntsi ɔwɔ dɛ hɛn nyina yɛbɔ mbɔdzen yɛsua, yɛbɛsan hɛn ekyir yɛaba. Ama yɛba a nna kyerɛ yeehu dɛ ndzɛmba biara deda yie. Ndɛ yɛba so a yɛnnkra. Yɛba a yɛabɔhwɛ, yɛfrɛ ɔnɔbor, ɔnɔbor ewɔ wo kurom ha o. Ɔsɛ ne n'ebiasa a enye no edzi nkɔmbɔ yi, yɛba yɛnnkra no. Ma obu ara na yegyina ha. Ntsi dza yɛaka no wɔ ha beebiara no, ewɔ mu ara ebɛtse no mu result. Ntsi yɛnyɛ atwer enyim, nnyɛ ankraban na ɔsoma hɛn, nnyɛ MC na ɔsoma hɛn, nnyɛ MP na ɔsoma hɛn. Ahen yedzi hɛn dwuma as a radio sta eh, sorry, TV station a yɛka hɛn nsɛm, yɛboa community ma wɔtɔn hɔn nsɛm. Ntsi eh, nnyɛ adze adze so a yɛarokɔ do nyina yɛdze akɔtoa, no. Ɔyɛ live program a yetum yɛ. Ntsi efa wo phone na ebɔ Coastal TV Cape Coast a, wo nsa bɛka, whether YouTube or Facebook, wo nsa bɛka ehu dɛ Ɛkwan Community ɛɛ dwumadzi na yetum yedzi. Nsɛm pii nnyɛ na etum akɔ do. Honourable, yɛbɛma hɛn mu do, na ansaana no monkɔ ɔyɛ me unit committee hɔ. Brother, ɛɛ sisiara no adze na ebisi hɔn do, hɔn abetsir do. Sɛ na yɛhwɛ hɛn asɛm no mema yɛhwɛ awa, eyɛ mbabun. Ɛɛ Ɔstek, sukuufo mboframba pii wɔ kurom ha. Ibi ɔnntse guitar mu da, ɔhyɛ skuul atar. Wɔyɛ clean up a, student ɔmmpra bi. Naaso ɔnom nsu a na ɔdze ato guitar mu. Ɔfrɛ no ho dɛ ɔyɛ krakye, ɔyɛ Ɔsteknyi student, ɔmmpra kurom ha da. Sɛ mboframba no nyinaa wɔmmboa ma nsiesie no nntum nnkɔ do a, ɔwɔ dɛ wotum wosama hɔn. Wɔase bi wɔ hɔ a ɔmmfi kurom ha, bi wɔ hɔ a ɔyɛ hɔho, no kurow ɔpra mu. Ɔwɔ kurom ha yi, ɔnom nsu, odzidzi, otu gu hen. Ntsi iyi ara no nkaabɔ a medze rema hɔn, Africa mu anananom, skuulfo mboframba a wɔwɔ kurom ha a wɔyɛ clean up a wɔnnyɛ bi no, ɔwɔ dɛ wɔto nsa frɛ hɔn. Skuul no wɔ hɔ, nkɔma skuul mpanyimfo amandzɛɛ dɛ dɛm na ɔyɛ. Ɔba no dɛm a, afra no, adze a wɔkyerɛ no, ɔmmfa hwee nnkɔ. Ntsi w'asɛm a edze buetu no, na yɛnkɔ hɛn enyim. Ɔpanyin meda ase. Na sanitation ho nsɛm a ɔreyɛ yareka dze ɔnkyɛ biara Oguamansi yɛbɛyɛ sanitation court wɔ ha de. Right. Osiandɛ Oguai na Oguai a ɔkwan ka ho Yɛyɛ sanitation edwuma a, ɔpanyin, menye m'assembly man yi na committeefo binom ka ho, yɛbɛyɛ bɔbɔɔbɔ sɛ yɛ nyimpa five na yɛyɛ edwuma a, nyimpa wɔba kakraa bi, mberantsɛmba yɛyɛ man edwuma a, biribiara mmfa hɔn ho. Mbra biara nnkyekyer hɔn dɛ wɔyɛ man edwuma. Kan no no, ame musuar no, man edwuma mifi dɛ ɔyɛ mbra mbra da ho. Ɔwɔ hɔ ara na nkyɛ tankasefo wɔaba kurom na adze na wɔabɛkye. No so ɛkɔ n'asɛm kɔtwa obi ne dzin ho dɛ ɔammbɛyɛ ɛman no edwuma anker wɔbɛhyɛ wo ahorba a wobotwa wo adapayɛ a na wɔnnkɛɛ dɛ edwuma no so a asɛm no mu anaa kɔmitii na ɔreyɛ no wankasa na ato aba dze ama no ma ɔreyɛ dɛn ɔreyɛ dɛm edwuma no. Imagine dɛ yɛse ɛbɛyɛ ɛman edwuma hɔn ma wɔwɔ store wɔ gutter ho no anker wɔnye mba wɔnye mba that time wɔmmba na wɔbobue hɔn store wɔbɔtwe no ama asɛm no mu anaa kɔmitii no wɔaprapra gutter no nyina woeyiyi rɔba rɔbas a ɔdeda mu nyina yewie edwuma no pɛr a wɔba wɔbobue hɔn stores. ma yɛtse wɔ ɛkwan yi ntsi ɛkwan no dze hɛn ntam kɛse paa yɛ man edwuma yɛmfrɛ man edwuma no siesie MC obotu ne ne kaa ofi guɛ wɔ aba ɔba abɔto do asɛm mu a na ne kɔmtii na nyimpa kakra bi na wɔreyɛ man edwuma ketesi mba mpɛ man edwuma wonyim aman edwuma koraa mpo mbɔ a ɔyɛ dɛn ɔsom Sɛ ɛdaa na ɛbɛ yi yɛnye wo fa mfikyir mfikyir ɛhwɛ a, beebi a wobenya biara sɛ bi na woegyina na wɔreyɛ dɛn, woresuan kyi na wodze woara so ebohu ni. Ɛkɔ hɛn gutter mu yebohu. Tse gutter mu minyim dɛ ame motɔ n'adze wɔ gutter yi n'enyim a, sɛ sanitation edwuma mpo nso anaa mber nnhui dɛ yɛreyɛ ɛman edwuma a, maa motɔ n'adze wɔ gutter n'enyim dze, mutum o na rɔba si ogugu mu yi a, maa meyɛ dɛn, meyiyi. No sɛ ɔrohwɛ me bi a, asɛm yi mu ana anaa dɛ committee fo wɔaba na wobeyi. Ntsi anka edwuma no dze, ɔso but. Yebohu ɔkwan a yebesi a yɛbɛyɛ dɛm edwuma yi because this time around no MC dɛm sanitation court no ɔdze ba la ɛkɔmfoɔ nyɛ ready. Da ano no sɛ eyɛ man edwuma na sɛ annyɛ bi nkotsee dze a yɛbɔtwerɛ wo dzin, nnyɛ hɛn na yɛbɔtwerɛ wo dzin o. Sɛ mpanyimfo bi fi Guai aba, wɔnam kurom na wɔrokɔ, wɔba la a, ɔbaa dɛn ntsi na awɔ man edwuma a wɔreyɛ yi annyɛ bi, ɛtsena hɔ, wɔbɔtwerɛ wo dzin. na wɔdze wo kɔ wo store n'enyim wɔatwerɛ wɔ bag hɔ wɔtwerɛ wo dzin na wɔdze akɔ ɛhɔ ara na wɔdze padlock wɔdze ayɛ dɛn wɔdze aba etum this time around nti dɛm na MC a ogua yi wɔayɛ nhyehyɛɛ a sanitation court ɔreyɛ yi ɔreba yɛhu dɛ yɛdze to fam a wɔmpɛ dɛ wɔbɛyɛ edwuma no nti yɛbɛyɛ no gidigidi na yɛtum na ayɛ akɔ yɛn enyim nti kakra a ɔwɔ hɔ yi. Ya dɛm na me brada ɔtumi ɔka ɔsɛ bɛyɛ no gidigidi yɛmmɔ mmɔden da hɛn ho do na yɛnsua mbɛ nnwuma no yɛ na annhwɛ yie a da bi bɛba a yɛnnyɛ biara ma ɔnngyina hɛn enyim as a leader. Nkanka eh, for na assembly member, ɔsɛ no ɔbɛn ɔka biribi akyɛ wo na daabi. Ɔka wo yɛ biribi ara daabi. Nti yɛma ɔma dze na efi nti aha. Ɔhu dɛm ɔstɛkfo hɔn asɛm yi a, Yeah, ɔyɛ yeah, okay. yeah. Nnyɛ ɔstɛkfo nkotsee o. Ame me meyɛ tsimamii, mokɔ kurom anaa yɛkɔ Accra a, anaa kɔ even Cape yi a mpo, kɛnam kɔtɔkɔ a, banyin nntum nnkɛ dɛ bɔtse kurow yi anom nsu ewie egye me dze ato famu. But nam ɛkɔ no a betum na egye. Ibi ɔnngye me nnto Mankara Cape. ɔstɛkfo nom nso o, but what I'm saying is ɔstɛkfo mmɔfra mu na wɔte kurom ha. Wɔyɛ mmɛ nnwuma wɔn na biara yɛ bi. Nti ma menyin na ɔwɔ kurom a na ɔnyɛ adwuma no bi. Wɔyɛ na wɔnka ho aho nyinaa wɔn mmra nkyɛn no so da. Nti mɛ menyɛ ɔstɛk fo mmɔfra ma wɔ kurom ha wɔn nenam ha dɛm aa. Imagine dɛ imagine dɛ sɛ yɛreyɛ mmɛ no adwuma na mmerɛntɛba na nketeesiama no yɛreyɛ adwuma a how much more dɛ ɔstɛk mmerɛntɛ na wɔtɛ kwan ano wɔnyi nyɛ bi. The problem is yɛn asɛm maa no committee fo no yɛn ne yɛyɛ mmɛ no adwuma wɔ ɛkwan ha mo no. Mmerɛntɛba na nketeesiama no wɔnyɛ mmɛ no adwuma. Nti Aztec yi a ɔyɛ akataasia ba ɔyɛ aberantsɛ yi no a no so ɔwɔ fie no, obedzi na no so obohu dɛ ne nyɛnko a ɔyɛ akataasia yi ɔyɛ aberantsɛ ba no, no so reyɛ man edwuma bi a no so ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛyɛ bi. Aztecfo na reka hɔn asɛm, hwɛ ɔkɔ junction do a wɔtaa wɔyɛ ayɛ wɔyɛ adze. Hɔn boys dormitory ekyir hɔ ɔmo nom adze kɔ junction hɔ no, wɔn wotwa wɔdɔ wɔdɔ hɔ paa but ɔno mbom dze wɔyɛ adze but Hɔn na wɔabɛyɛ hɛn dɛn wɔ kurom ha dze, ana ɔyɛ dzen dɛ edwuma no wɔbɛyɛ dɛn wɔbɛyɛ bi? Osiandɛ tsemamufo no yɛnnyɛ edwuma, yɛnnyɛ edwuma no, ɔno ntsi na ama ɔsɛɛkofo no so sɛ wɔnnyɛ edwuma biara a, mbra biara nntum nnyɛ dɛn, ɔnnkyekyer Na na hɔn. wɔnhyehyɛ mbra na ɔnka ho. Honourable, yɛbɛma hɛn mu do. Dza edze gya hɛn no. Ɔfɛ meda ase. Ɛɛ ɛmi dɛ yɛreka sɛ no yɛyɛ firi asɛm kwan. Ɛmi dɛ sɛ waka dza ɔyɛ yɛn si defense asɛm na ɛhyɛ dɛ waka waka yɛn network ɛyɛ network problem. Adze koro a sisi a mete na sisi a ɛyɛ mpa mede pa na meyɛ mehyɛ. Sɛntiri yi dɛ sɛ ɛkɔ na ha yɛama sɛ nsu mu na ɛpɛ ɛna makoma yɛ awɔtu aba dze nti. Osiandɛ sɛ nsu mu ara ma nsu kakra ɔpetse kakra a ɔdɛ hɛn light no odum. Ɛwɔ. Nti ɛtse na yɛn mpo ahwɛ yɛn mpo a nsu na mfia yɛ akɔ na wɔdum. Ah nsu mu nara. Nsu sɛ yɛn ma nsu mu nara na yɛn machine sɛnti dɛ sɛnti dɛ hɛn hɛn transformer na wɔayɛ weak. Okay. Yɛabɔ mpanyinfo abɔ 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 nti yɛfa dɛm akwan yi do na yɛaka kyerɛ ECG dɛ anaa dɛ hɛn MC dɛ wɔn wɔdze na na ɔnhwɛ na dɛm problem no ɔnsolve ma hɛn because yɛkɔ rainy season mu yi dze tɔ no dze kyɛ yɛanhwɛ na yɛyɛ a ɛkɔ ɛbɛdo suma till time a nsu no bɔtwam ɔwɔ adwene paa nti yɛbɛsrɛ hɛn hɛn MC n'edwuma pa ɔreyɛ emi dɛ ɔno dze sɛ yɛka asɛm kyerɛ no a ɔnnkyɛr na odzi ho dwuma ntsi ɛbɛsɛ paa na oedzi ho dwuma amee na kwan yɛrebrɛ paa wɔ layisɛm ho. Alright, yɛbɛda assembly member ase papaapa na ne news committee a ɛnna wɔbɛ ase a wɔfɔ ne mpo. Ɛhɛn ɛnna Desmond. Desmond na yɛn assembly member from day one na yɛ yɛn adwene na yɛba de bia yɛba ha Ahɔn na hɔn ho twa kwan, yɛrokɔ ha, yɛrofow sor, yeesian, yɛnye hɔn sɔ dza wotum hɔn bɛyɛ. Dɛmara so na nananom, yɛbɛda hɔn ase papaapa dɛ hɔn so wɔbaa bɛkɛsɛɛ na wotum na wɔtaa hɛn ekyir pintsee. Ntsi yɛserɛ, ɔyɛ kwan, ɔyɛ London Beach yetum hia kwan, ɔyɛ what do you call it, hɛn kaneasam a nsu mu na ano woedum no, dɛ ma Honourable reka no, yɛmma hɔn dze mpanyimfo mbɔhwɛ ma hɛn. Dɛmara so na kwan, ɔyɛ ndzɛmba biara a ɔno de yɛ yi no no yɛma network system thank you network system no na ase ɛda ase abɛ a ɔma mi fi kuma ase nta nti yɛda wɔn ase pii na yɛabɔ ɔyɛ dɔm a wɔwɔ ɛkwan kurom nyinaa yɛabɔ hɔn aba do ɛmi nhyira wɔn ɛndɛ yɛn dwumadzi a yɛdze ba ha no no. Ahokeka a community members wɔdze bɛhyɛ mu no no, ɔyɛ soronko sen beebi a yetum yɛakɔ nyina. Ntsi yɛda hɔn ase. Na mbom sanitation na ɔyɛ minus ɔdze ma ɔyɛ kwan community na afei otum na ɔaboa. Ahaa, ntsi yɛbɛserɛ dɛ yɛmbɔ mbɔdzen na afei yentum na yɛmbra. Asɔr tɛm aso yɛbɔpon bla, ahaa, wura edwuma so ne hɛn akotua, makele, wala bati, ahaa, wala wala nko ho a, Nti yɛbɔ mmɔden nti ɔna we yɛda wɔn ase pii yɛda wɔn ase yɛda wɔn ase nkopɛ nhyira wɔn nti yɛbɛda dɔm biara ase papaapa nkankara ho na wɔkasa yi no yɛbɛda wɔn ase paa da a wɔbɔ mmɔden na efi wɔtum no wɔaba wɔabɛtɛn hɛn ekyir yɛn wɔn sɔ ankasa ankasa yie nti egye wɔ hen nka nkyɛn dɛ yɛyɛ pono wɔ kaar kwan no mu hɔ a different set up ah papa egye mpɔkyɛ dan camera no dzi kaar kwan no mu na yɛnkɔ yɛn asɔrba nkɔ pon program no sharp sharp na efi yɛntum na yɛnkɔ hɛn enyim nti yɛdze tɔ serɛ dɛ yɛbɔ mbɔdzen na yɛakɔ pon program no na biribiara so etum na ewie pɛɛ nti asɔr gyamara na yɛmpon program no na afei yɛntum na yɛnkɔ aha nti ɛɛ Yɛmmɔ mbɔdzen na dza woetum wɔaka no, yɛmboa na yentu anamɔn na afei yetum yɛ. Na mbom yɛbɔtɔ aserɛ ɔyɛ Pragueafo, Pragueafo wɔnnkɔ Nkran. Itu wɔ kwan kurom ha a, nnyɛ Nkran na erekɔ, erekɔ Kɔtɔkoraba. Ah, nti ayɛ wo ntɔbaa. Wo ntɔbaa prageafo taxi maa me meda ase me nhyira wo. Taxi fo wo ntɔbaa. Na kurow a yi pii nyɛ wɔ mu no odu baabi a nneɛma pii yeyɛw. Ah, da biara no yɛmmɔ mmɔden na yɛnam kurom a yɛntɔbaa na yɛnantew. Na kaar kwan wɔyɛ ma yɛresu wɔyɛ kwan wɔyɛ kwan wɔyɛ kwan wie a Speed so etum adɔɔ so. Speed etum adɔɔ so. Ntsi yɛbɛserɛ dɛ yɛmbɔ mbɔdzen na hɛn kurow no mboframba dɔɔ so wɔ mu papaapa. Ntsi yɛnntɔ bɔ ara yeka pragea no a, yɛmbɔ mbɔdzen dɛ afei yɛntabo na yɛnka pragea no no na mma yɛmfa speed na yɛmfa annantsew mu na ammfa ato hɛn nkyɛn biara yetum fa ammba. Kitse! Ɛyi siesie ara yɛbɛbɔ ɛkwan fo wɔn aba do. Dwumadzi no bɛwie yi yɛnkɔ. Nokwar ni ma yɛmbɔ ɛkwan mpanyimfo hɔn aba do na ɛkwan adze kor a yɛabɔ n'enyi kam nye dɛ asɔr biara bi wɔ ha bi. Asɔr biara bi wɔ ha bi na ehwɛ asɔfo hɔn yernom, asɔfo hɔn mboframba. Na nsɔr no nyinaa so gu koko do. Ɛhɛn. Etse, ɛɛ, nokwar ni, ɛɛ, yɛbɛda ebusuafo nyinaa ase, na mpanyin dɛ beebi a ɔtomfo ɔrobɔ hɔ kankan na ɛɛ, ɔnsae. Ɔnsae nan dɛ hɔ no, onndu beebi a ɔwɔ dɛ odu. Ntsi ibohu dɛ Ibohu dɛ na ɔda hɔ kɛnnkɛnnkɛn. Nokwar ni, ehwɛ ekurow biara wɔ haw, nokwar ni, na ekurow a nnyi haw no, onnyi Ghana. Ekurow a onnyi haw no, onnyi Ghana. Na ma onnyi haw no so, yɛbɛka no onnyi wiadze. Wɔ atsasefo asaase do nkotsee dze a, hɔ no dze, ebenya bi. Na enya bi a, Ɔwɔ dɛ ibi nya ɔkamafo anaa inya odzimafo ma otum ka w'asɛm anaa odzi w'asɛm ɔdze ma wo. Ntsi nokwar, sɛ yɛreda ase a, yɛbɛda assembly member a ɔhwɛ ɔyɛ kwan etsifi anaa anaafo Yɛbɛda no papapapapapa osiandɛ yɛhwɛ mboa a fitsi bɛyɛ dapɛn ni na yɛhyɛ ase yɛnye no nkɔmbɔ. Nokwar, ɔatwe atwe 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 ampa ndɛ yɛaba. Yɛbae yi so no mboa ɔahyehyɛ biribiara fɛfɛɛfɛ. Ɔno abra ama yɛatse ase dɛ yewie a special lunch Ɛhɛn, hɛn so yɛgye to mu papaapa. Dɛmara na nananom a wɔwɔ kwan, hɔn so hɔn mboa yɛbɛda hɔn ase. Osiandɛ erokɔ kurom na sɛ nananom no hei mamba pɛ, ebusuanyi biribi akã. Na yɛhwɛ ahyɛse no yɛbɛɛ no ara heat a nna ɔwɔ ha a, ihu dɛ ɛkɔ no kurom ha, nokwar nananom wɔwɔ abotar papa. Nananom wɔ kurom ha, wɔwɔ abotar o. Sɛ wonnya abotar a, ɛɛ wobesi kurom ha nnyɛ. Ntsi yɛda nananom ase ma yɛserɛ bio ndɛ wɔnkɔ do ara na wɔnwowɔw ebusuafo nye adɔfo a wɔwɔ ɔyɛ kwan kurom ha, wɔngye hɔn taataa na wɔnkɔ do wɔnye hɔn nyɛ edwuma osiandɛ nyimpa n'enyim akam, nyimpa na ɔbɔe, nyimpa nyimpa n'edwuma so nyimpa na ɔyɛ. Ntsi yɛda nananom ase na yɛaserɛ hɔn dɛ wɔmfa Ɛɛ, dɔm no, na woehia asɛm no, ɔno ntsi na hom na wɔwɔ hɔ dɛ wɔyɛ mpanyimfo. Ntsi yɛbɛserɛ hɔn, anombɔtu biara a wotu a ɔbɛyɛ yie no, wɔnka afɔrdɔm no ho na wontu. Osiandɛ ma yɛreka nyina no, yɛreka employment. Ma nkorɔfo reka London Beach o, London Beach a, koraa mo, ɔyɛ employment asɛm na wɔreka. Ma worususu ara nye dɛ, sɛ wonya ma adze no, Ɔsɔ dɛn ara mpo na wɔyɛ ma hɔn a, nkorɔfo benya edwuma ayɛ. Aha bɛyɛ hyew. Kɔtɔbɔtɔ no bɔkɔ do. Iyi ntsi, hɛn so yɛtotɔ aserɛ mpanyimfo anamɔntu bi a ɔwɔ dɛ wotu no, wɔnkɔ do ma hɛn. Yɛmfa aseda bio, yɛmfa mma Solace Bar and Restaurant. Asɔbɛsoɔ bɔ mɛba. Ah, papa bi a abɛyɛ ne interview ɔyɛ anɔpa yi. Ah, firim bi afo na atɔ di so na ate. Aha, na ɛde hyɛ no kwan dɛ wotu wɔn wɔntu wɔn wotu wɔn wɔntu wɔn papa yi dɛm wɔpam wɔn wɔpam wɔn wɔpam wɔn na dɛm asɔre tete papa yi de na. Ɛhɛw kabo dɛm dɛm na ɔma ɔma nkɔmɔtwetwe no ɔyɛ dɛw no osiane dɛ ahyɛse na nkorɔfo rususu dɛ ahemfo no na wɔahyɛ mbabun no dɛ wɔnyɛ dɛm demonstration no ɛhɛn ebinom nso se nananom nyim ho hwee nti dɛ wonyim ho hwee o dɛ wonyim ho hwee o ɔno na ɔka bɛ na I told you so no. Yɛnhwɛ simaba bi honorable w'asɛm wei tim dɛ mm. light sam mm. a wɔn transformer no wosi nsu mu na yeraw na light nso na fiew mm. na kyerɛ wei duma anyi nti nsu bi si fam dza ɛna kyerɛ the whole month nso bɛtɔ a no light atɛɛ kwan nti yɛde dɛm asɛm yɛde ma mc yɛn hu na mc osisisi. ɔyɛ street post wɔ ɔyɛ town inside. Nti ɛkwan so nye transformer ɔrɔ tum abɛsesa. Yo, kamo na mekyɛ mereba na medze ebu wie ɛkwan wɔ hɔ no kor. Yɛnkɔ. Ntsi ma menda ase wɔ ɔyɛ Solace Bar and Restaurant. Nokwar ni, Solace dze, yenyim dadaw, na mboa a wɔdze boa ma dwumadzi a ɔtse dɛm yi rokɔ do no, yɛbɛda ho ase. Yɛbɛda NPA, mekyerɛ National Petroleum Authority, ɔse use gas, na gas dze ɔyɛ affordable papaapa. Ntsi aseda bi so nkɔma Diesel Gift Shop, ɔno so ɔse Ɛɛ tɔ adze na kyɛ adze. Nesto Ventures, ahaa, Nesto Ventures, ɔwɔ Abra Calvary Methodist no opposite pɛpɛɛpɛ. Ɔse no so tɔ adze pa na siesie wo dan mu. Aberantsɛ dze, olesiesie wo dan mu. Ntsi wo ba papa bi anaa so mpo wo fa Anaa so epɛ television anaa radio bɛn na epɛ? Ne nyinaa no kɔ ɔyɛ Nesto Ventures a, ebenya bi papaapa. Ntsi nka mo yɛbɛda dɛm edwumakuw yi ase. Na na yɛreka kwanfo hɔn haw kor, Telucos, Telucos a wɔre wɔrehwɛ hɛn kwan ekurow no nyinaa no wohia mboa papaapa. Nokwar ni, wɔtse kokwaa so wonnya network, ɔyɛ hu, muhun bi da. Ekurow a ogu kokwaa do na network ɔyɛ asɛm ma hɔn no, nna ehu dɛ ampa Eh, wohia mboa. Ntsi wohia mass, telecos hɔn mass kɛse, ɔno dɛ MTN o, dɛ Telecel o, dɛ Tigo o, Airtel Tigo o, dɛ abadze o, hɔn nyina ma wɔhwɛ nye dɛ wonya mass no esi ha a network no ogyina do ama sɛ wɔreyɛ call a nna ɔkyerɛ dɛ hɔn so ayɛ wonya bi na wɔdze ayɛ. Ne nyinara no ɔyɛ kwan haw no bi. Ntsi Kramo, haw no dze dɛ ma ahyɛse yɛaka no, obiara wɔ haw. Naaso, tse dɛ Coastal Television Community Connect nkotsee na dɛm haw no nyina no yetum na yɛyɛ epue. Ntsi yɛbɛda ase wɔ mpɛnpɛndo a yeedu. Right, dze bɔsɔr do dɛ ebɔtoto asɛm mpanyimfo, MC, Regional Minister, dɛm ara so na ɔyɛ MP, wɔmmɔ mbɔdzen efi kwan ɔyɛ hɛn light sam no so onntum ɔnnyɛ. Aha na asɔr dze ndzɛmba nyina besi, yɛbɛda ɔyɛ tum ase, yɛkɔ MCR a, yɛbɛda ɔyɛ Jay ase, yɛada ɔyɛ eh, Uncle Ben ase, dɛm ara so akyerɛba ɔyɛ Susan, ebɛda ɔyɛ Sister Vivian no so ase papaapa. Na anapa yi dze nna kyɛ sor nkotsee na ɔba. Ɛhɛn, wotu hɔn, wonntu hɔn, ɔdze nsɛm pii etum aba. Wopam hɔn, wɔammpam hɔn, ɔdze nsɛm pii aba. The chief driver of Coastal TV, uh, Uncle Mose, uh, Nyame nhyira no papaapa dɛ anapa yi uh, ɔtum na ɔsɔre, ɔde beebiara na ɔayɛ ho. Ɛdeda so na etsena set do, Ewuradze Nyankopɔn ɔyɛ a na ɔayɛ ho. Ne nyinaa ka wo ma ɔso. Ɛbɛyɛ dɛn? Ntsi kyerɛ bɛyɛ nyimpa ebien bi na afei nto hɛn bɛ. Yo, kamo iyi dze eh, maka bɛ ndɛmiara eh, yi nkyɛ nyia yɛdze ma ɛkwan mba no nyinaa dɛ wonya ɔdɔ na wɔgye nya wawawa etuu. Na ma yɛsrɛ nye dɛ Coastal Television Community Connect no ɔyɛ eh, borɔno borɔno community nankasa no mu mboa a yɛdze reboa ɔno ntsi na dwumadzi abɔbɔ adze. Ntsi aber yi ibekyia mpanyimfo a wɔda Coastal Television ano na nsusui papa a wɔdze dwumadzi a ɔtse dɛm yi wɔdze abɔbɔ adze. Yɛda hɔn nyina ase. Bye bye. Bye ɛkwan ha yɛakyɛr ha yɛatɔ ho do pii sisi ɔabɔ duebien na apa ho mate bɛyɛ dɔn ɛɛ eduasa anan 12:34 ɔsan na hɔn ahokeka ntsi na ɔsɔ yɛn nyiwa ntsi Nyame nhyira hɔn. Kamo kamo mankɔ eh, Mozamma Disco Christo Church. Ɛhɛ sɔfo no ɔte man hɔ yi ara. Ah, ma ma mo nfa iye o sɔfo no te man hɔ yi ara. Ma mo nfa nkyia sonko mo nfa ama no. Oh, Na mímisa ndɛ eh, ɔyɛ greet anaa he's not greety. Iyo, are you greety or not greety? Sɛ greety with explanation a, then come and explain yourself. Iyo, eti eh, Mozamma Sɔfo, yɛda wo ase, enye w'asɔrmba nyina, yɛda hɔn ase. Anɔpa yi bae, woesiesie edziban ama hɛn, naaso mber ntsi, yenntum yenndzi. Yɛpon ara a yɛrobɔ hɔ. Nyew, yɛpon ara a yɛrobɔ hɔ. Ntsi, ntsi, anɔpa edziban no, mfa nka nnuaba no ho, yɛpon a yɛrobɔ hɔ. Yo. Ɛbɛda ɛbɛda sɔfo ase sɔfo sɛ mi nhyira papaapa. Ɛda sɔfo no ase. Ɛbɛda sɔfo ase. Ɛbɛda obi biara ase. Ɛmi nhyira nyinaa. Wɔn sɛ ho yɛ fɛ no wɔla nkanfo wɔn na nkyɛn wɔahwɛ wɔn dem wɔabɔ maa so maa ayɛ adze maa ba abɔ korɔw. Ɛda obi biara ase. Bye bye. Ben.